Asempa no sɛdeɛ Mathew twerɛeɛ ti baako. Yesu Kristo, David ba, Abraham ba no awo ntoatoasoɔ. Abraham wo Isak, na Isak wo Yakob, na Yakob wo Yuda ne ne nuanom. Yuda ne Tamar wo Peres ne Sera, na Peres wo Hesron, na Hesron wo Ram, na Ram wo Aminadab, na Aminadab wo Nason, na Nason wo Salmon, na Salmon ne Ram wo Boas, na Boas ne Rut wo Obed, na Obed wo Yisai, na Yisai wo ɔhene David, na David ne deɛ kane na ɔyɛ Uria yere no ɛwɔ Salomo, na Salomo wo Rehabiam, na Rehabiam wo Abia, na Abia wo Asa, na Asa wo Yehosafat, na Yehosafat wo Yoram, na Yoram wo Usia, na Usia wo Yotam, na Yotam wo Ahaz, na Ahaz wo Hiskia, na Hiskia wo Manase, na Manase wo Amon, na Amon wo Yosia, na Yosia wo Yekonia ne ne nuanom, ɛberɛ a ɔma wo ntu kɔtena Babylon no mu. Na otu kɔtena Babylon no akyiri no, Yekonia wo Siltiel, na Siltiel wo Serubabel, na Serubabel wo Abihud, na Abihud wo Eliakim, na Eliakim wo Asor, na Asor wo Sadok, na Sadok wo Akim, na Akim wo Elihud, na Elihud wo Eliesa, na Eliesa wo Matan, na Matan wo Yakob, na Yakob wo Yosef a na ɔyɛ Maria wɔwoo Yesu a ɔfrɛ no Kristo no ne kunu. Na wɔn ntoatoaso a efiri Abraham so edi besi David so nyinaa yɛ 14. Na efiri David so edi besi sɛ ɔmaa otu kɔtena Babylon so yɛ awɔ ntoatoaso 14. Na efiri sɛ otu kɔtena Babylon no besi Kristo so nso yɛ awɔ ntoatoaso 14. Na sɛdeɛ Yesu Kristo awo tie nie, ɔde ne na Maria ma Yosef awareɛ. Na wonya nhyiamu no, ohunu sɛ wɔnyem de efiri Honhom Kronkron mu. Na ne kunu Yosef yɛ onipa trenee, na wɔmpɛ sɛ ogu n'anim ase adwam nti, wɔbɔ ne tirim sɛ obegyaa no kokoam. Na wɔdwendwen wei no mo, hwɛ, Awurade bɔfo yi ne ho akyerɛ no daeɛ mu sɛ, Yosef, David ba, nsuro sɛ wobɛfa ɔyere Maria aba wo nkyɛn, na deɛ wɔnyem no firi Honhom Kronkron mu. Na wɔbɛwo ɔbabani, na wato ne din Yesu, ɛfiri sɛ ɔno na ɔbɛgye ne man afiri wɔn bɔne mu. Na yɛn nyinaa yɛ hɔ, na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ, hwɛ, ababaawa no benyinsɛn, na wawo ɔbabani, na wato ne din Emmanuel, a ase kyerɛ ne sɛ, Onyankopɔn ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na Yosef firi namunya na ɛyɛ no, ɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade bɔfoɔ no hyɛɛ no, na ɔkɔfaa ne yere no baa ne nkyɛn, na wɔanhu no de kosii da a ɔwoo ɔbabani, na ɔtoo ne din Yesu. Mathew Asempa ti 2. Na wɔwoo Yesu Bethlehem ɛwɔ Judea, ɔhene Herod brɛ so no. Hwɛ, anyansafoɔ bi firi apue baa Yerusalem bɛkaa sɛ, ɛhe na Yudafoɔ hene a wawo no wɔ? Na yɛhuu ne nsoma wɔ apue, na yɛba abɛkoto no. Na ɔhene Herod teeɛ no, wɔne Yerusalemfoɔ nyinaa kumatuiɛ, na wohyia ɔman no asɔfo mpanin ne twerɛfoɔ nyinaa bisaa wɔn faako a wɔbɛwo Kristo deɛ wasra no no. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Bethlehem ɛwɔ Judea, na saa na odiyifoɔ no atwerɛ sɛ, na wo Bethlehem, Yuda asase, wonyɛ Yuda asafohene mu akumaa, efisɛ wo mu na ɔsafohene a ɔbɛhwɛ me man Israel no befiri aba. Ɛna Herod frɛɛ nyansafoɔ no kokoa mu bisaa wɔn brɛko a nsoma no firiɛ no yie, na ɔsomaa wɔn Bethlehem sɛ, Monkɔhwehwɛ abofra no yie, na sɛ munya hu no a, mommɛka nkyerɛ me, na me nso menkɔkoto no bi. Na wotie ɔhene asɛm no wieɛ no, wosii mu kɔɔe. Na hwɛ, nsoma wuhuru na pue ne di w'anim ara de kosii sɛ ekogyinaa faako a abofra no wɔ n'atifi. Na wuhuru nsoma no, w'ani gye kɛse paa. Na ɔkɔɔ daa no mu no, wuhuru abofra no ne ne na Maria, na ɔkoto sɔree no, na wobue wɔn fotuo mu yɛɛ n'ayɛ, sika akɔɔ ne aduhwam ne kurobɔ. Na woyi kyerɛ wɔn daeɛ mu sɛ wɔnsan kɔ Herod hɔ bio no, ɔfaa ɔkwan foforo bi so san kɔɔ wɔn kurom.
Na ofiri hɔ kɔɔeɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ bi yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na dwane kɔ Misraim, na kɔtena hɔ kɔsi sɛ mɛka makyerɛ wo. Na Herode rebɛhwehwɛ abɔfra no aku no. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na anadwo, na ofiri hɔ kɔɔ Misraim. Na wɔwɔ hɔ ara kosii sɛ Herod wuiɛ. Na deɛ Awurade nam odiyifoɔ so kaeɛ no aba mu sɛ, mafrɛ me ba afiri Misraim. Na Herod huu sɛ anyansafoɔ no agoro ne ho no, ne bo fuw pii. Na ɔsoma ma wokunkum mmɔfra a ɛwɔ Betlehem ne n'ahyeɛ so a wɔadi mfeɛ 2 ne wɔne a wonya nniye nyinaa, sɛdeɛ berɛ no a obisabisa anyansafoɔ no kyerɛ. Ɛna deɛ odiyifoɔ Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ, wɔte nni bi Rama, esu ne awerɛhoɔ kɛseɛ. Rahel isu ne mma, na wɔmpɛ sɛ wɔkyekyere ne werɛ ɛfiri sɛ wɔnni hɔ. Na Herod wuiɛ no, hwɛ, Awurade bɔfoɔ yii ne ho kyerɛɛ Yosef daeɛ mu wɔ Misraim sɛ, sɔre fa abɔfra no ne ne na kɔ Israel asase so. Na wɔn a na ɔhwehwɛ abɔfra no kra no awu. Na ɔsɔre fa abɔfra no ne ne na ɔbaa Israel asase so. Na ɔtee sɛ Akelel di Yudea hene n'agya Herod anamɔ no, osuo sɛ ɔbɛkɔ hɔ. Na oyi kyerɛ no daeɛ mu no, ɔma ne faa Galilea fam. Na ɔbɛbɛtena kuro bi a ɔfrɛ no Nasaret mu. Na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, wɔbɛfrɛ no Nasareni. Mathew asɛmpa ti 3. Nana no mu no, Yohane suboni no ba bɛkaa asɛm Yudea srɛ so sɛ, monsakyera mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn. Na oyi ne deɛ odiyifoɔ Yesaia kaa ne ho asɛm sɛ, obi ne etua mu srɛ so sɛ monsiesie Awurade kwan, momma no atempɔntene. Ɛnso na Yohane ifiri ayoma nwi ntoma, ɛna nwoma abɔso ɔbɔ n'asen. Na n'aduane ne ntutummɛ ne wuram wowɔ. Ɛna Yerusalemfoɔ ne Yudeafoɔ nyinaa ne Yordan ho asase nyinaa sofoɔ firi kɔɔ ne nkyɛn. Na wɔkaa wɔn bɔne maa no bɔɔ wɔn asu asubɔnten Yordan mu. Na ohunuu Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no mu bebree sɛ ɔreba asubɔ no ho no, ɔsee wɔn sɛ, nhuru ntiama, hwan na wɔkyerɛ mo sɛ monwane mfiri abufuo a ɛreba no ho? Ɛneɛ mo nso aba ɛfata adwensakra, na monsusu nka ne mo mu sɛ yɛgya ne Abraham. Na meka makyerɛ mo sɛ Onyankopɔn betumi anyane mma afiri aboɔ yi mu ama Abraham. Nanso wɔde abonnua no ato nnua no hine ho dada. Nti dua biara a ɛnso aba pa no, obetwa ato ogye mu. Me deɛ, mebɔ mo asu nsuo mu kɔ adwensakyerɛ mu. Na deɛ odi m'akyi reba no deɛ, ne ho yɛ dene sene me. Ne mpaboa mpo, mensɛ sɛ mekura. Ɔno na ɔbɛbɔ mo asu honhom kronkron ne ogya mu. Ɔno na ne nhusoɔ apa a wakuta ne nsam, na ɔbɛpra aporɔyɛ hɔ fitaa, na waboaboa n'awia no agu san so. Na ntɛtɛ no deɛ, wɔde ogya a enum da bɛhye. Ɛna Yesu firi Galilea baa Yordan ho Yohane nkyɛn sɛ ɔmmɔ n'asu. Na ɔno de osii no kwan sɛ, me momo ahia sɛ wobɔ m'asu no, na woreba me nkyɛn yi. Na Yesu bua see ne sɛ, seesei deɛ, ma ho kwan, na saa na ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tenene nyinaa ma. Ɛna ɔmaa no kwan. Na ɔbɔɔ Yesu asu wieɛ no, ɛntɛm ara na ofiri nsuo no mu. Na hwɛ, ɔso bie maa no, na ohu Nyankopɔn honhom sɛ ɛresiane sɛ abuburo ba ne soɔ. Na hwɛ, ani bi firi soro kaa sɛ, oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani. Mathew asɛmpa ti 9. Ɛna honhom ne Yesu kɔɔ ɔsra so sɛ ɔbɔnsam nkɔsɔ no nhwɛ. Na odii mmuada adaduanan awia ne anadwo no, akyiri no ɛkɔm dee no. Na ɔsɔhwɛfoɔ no baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, sɛ wo ne Nyankopɔn ba no a, kasa na aboɔ yi nna ne paa no. Na obuaa sɛ, Wɔatwerɛ sɛ, ɛnyɛ paano nko na onipa nam so bɛtena aseɛ, na asɛm biara a ɛfiri Nyankopɔn anum so. Ɛna ɔbɔnsam de no kɔɔ kuro kronkron no mu,
na ɔde no kɔgyinaa asɔfie n'atifi na ɔsɛe no sɛ, sɛ wo ne Nyankopɔn Ba no a, to ho twene fam na watwerɛ sɛ onti ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ na wabɛsoa wo wɔn nsam na wamfa wo nan ampem boɔ. Yesu see no sɛ, Watwerɛ bio sɛ, nsɔ Awurade wo Nyankopɔn hwɛ. na ɔbonsam faa ne bio kɔɔ bepɔ tententen bi so, na ɔkyerɛɛ no wiase ahenni nyinaa ne emu animuonyam, na ɔsee no sɛ, sɛ wobɛkoto asɔre me a, anka mede yenum nyinaa bɛma wo. ɛna Yesu see no sɛ, Firi hɔ, Satan, na watwerɛ sɛ, kotosɔre Awurade wo Nyankopɔn, na ɔno nko ara na som no. ɛna ɔbonsam gyaa no hɔ, na hwɛ, abɔfoɔ ba bɛsom no. Na Yesu tee sɛ wayi Yohane ama no, osii mu kɔɔ Galilea, na ofiri Nasaret kɔtenaa Kapernaum a ɛwɔ mpoano, Sebulon ne Naftali ahyeɛ so, na deɛ odiyifo Yesaia kaeɛ n'aba mu sɛ, Sebulon asase ne Naftali asase, ɛpo kwan so, Yordan agya, amanaman Galilea, ɔman a wɔte sum mu no hunu hann kɛseɛ bi, na wɔn a wɔte owu asase soɔ ne ne sunsum mu no, hann bi apia ma wɔn. Efiri saa berɛ no, Yesu firi aseɛ kaa asɛm sɛ, Monsakyera mo adwene, na ɔsoro ahenni no abɛn. Na Yesu nenam Galilea po ho no, ohunu anuanom baanu, Simon a ɔfrɛ no Petro ɛne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apu no mu, na wɔyɛ apofofoɔ, na ɔsee wɔn sɛ, Mommɛdi m'akyi, na mɛma mo ayɛ nnipa yifoɔ. na ntɛm a wogyaa wɔn asɛw no hɔ bedii n'akyi. Na ofiri hɔ kɔɔ n'anim no, ohunu anuanom baanu bio, Sebedeo ba Yakobo ɛne ne nua Yohane sɛ ɔne wɔn agya Sebedeo te kodoɔ mu etuatua wɔn asɛw mu, na ɔfrɛ wɔn. Na ntɛm a wogyaa kodoɔ ne wɔn agya hɔ bedii n'akyi. Na Yesu kyinii Galilea nyinaa kyerɛkyerɛɛ wɔn ahyiadan mu, na ɔkaa ahenni no ho asɛmpa no, na ɔsaa yadeɛ ne ahoɔmmerɛ biara ɔman no mu. Na ne ho asɛm trɛ kɔɔ Siria nyinaa, na ɔde wɔn a wɔyare nyinaa a ɛnyarewa ne ɔhaw hodoɔ akuta wɔn, wɔn a honhommɔne wɔ wɔn soɔ, wɔn a wɔyare wutwerɛ ne wɔn a wɔyare omubuo brɛɛ no, na ɔsaa wɔn yadeɛ. Na nkurɔfoɔ kuokuo pii a wofiri Galilea ne Dikapolis no mu ne Yerusalem ne Yuda ne Yordan agye dii n'akyi. Mathew asɛmpa tinum. Na ohunu nkurɔfoɔ kuokuo no, ɔkɔɔ bepɔ so, na ɔtena aseɛ no, n'asuafoɔ baa ne nkyɛn. Na obiee n'ano kyerɛkyerɛɛ wɔn sɛ, Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ, na wɔn a ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔ, na wɔn a wɔbɛkyekyere wɔn werɛ. Nhyira ne wɔn a wɔdwoɔ, na wɔn a wɔbɛnya asase no adie. Nhyira ne wɔn a tenenee ho kɔm ne sukɔm de wɔn, na wɔn na wɔbɛma wɔn ameɛ. Nhyira ne mmɔborɔhunufoɔ, na wɔn na wɔbɛhu wɔn mmɔborɔ. Nhyira ne wɔn a wɔn akoma mu teɛ, na wɔn na wɔbɛhunu Onyankopɔn. Nhyira ne apatafoɔ, na wɔn na wɔbɛfrɛ wɔn Nyankopɔn mma. Nhyira ne wɔn a tenenee nti wɔtaa wɔn, na wɔn na ɔsoro ahenni no yɛ wɔn dea. Nhyira ne mo sɛ wɔyɛ mo na wɔtaa mo, na me din nti wɔdi atorɔ ka asɛmmɔne biara to mo soɔ. Momma mo ani nye na mo ho nsɛpɛ mo, na mo akatua so wɔ soro, na saa ara na wɔtaa adiyifoɔ a wɔdii kan no. Mo ne asase so nkyene, na sɛ nkyene da yire a, ɛdeɛ na ɔde bɛhyɛ no nkyene? Ɛnyɛ ma hwee bio, gye sɛ wɔhwie gu na nnipa tietia so. Mo ne wiase hann, kuro a ɛda bepɔ soɔ ntumi nhunta, na wɔnsɔ kanea mfa nhyɛ kodo ase, na mmom wɔde si kanea dua so, na hyerɛn ama wɔn a wɔwɔ ɛdan no mu nyinaa. Saa ara na momma mo kanea nhyerɛn nnipa anim, na wɔahunu mo nneyɛe pa, na wɔahyɛ mo Agya a ɔwɔ soro no animuonyam. Monsusu sɛ mebaa sɛ merebɛsɛe mmara anaa adiyifoɔ no. Mamma ammɛsɛe, na mmom mebɛhyɛɛ ma. Na nokorɛ mese mo sɛ,
ɔsoro ne asase nya ntwamu yi. Atwerɛdeɛ ketewa biako anaa nsensaneɛ biako mpo remfiri mmara no mu ntwamu, gye sɛ ne nyinaa bɛ mu ansa. Enti obiara a ɔbɛto mmara mu nsɛm ketewa yi mu biako na ɔbɛkyerɛkyerɛ nnipa saa no, wɔbɛfrɛ no ketewa ɔsoro ahenni mu. Na obiara a obɛdi soɔ na ɔbɛkyerɛkyerɛ no, ɔno na wɔbɛfrɛ no kɛseɛ ɔsoro ahenni mu. Na mesɛ mo sɛ mo tenenee ammoro twerɛfoɔ ne Farisifoɔ no deɛ so a, morennya ɔsoro ahenni mu nhyɛne. Mo ate sɛ wɔse tetefoɔ ne sɛ, nni awu, na obiara a obɛdi awuo no, bɛdi atemmuo mu fɔ. Na me deɛ mesɛ mo sɛ, obiara a ne bufu ne nua no bɛdi atemmuo mu fɔ. Na obiara a ɔbɛse ne nua sɛ raka, ɛne sɛ onipahunu, no bɛdi fɔ mpanimfoɔ atitire no asɛnniɛ. Na obiara a ɔbɛka sɛ ɔkwasea no bɛdi fɔ akɔ ogya amanehunu kurom. Enti sɛ wode w'ayɛyɛdeɛ ba afɔrebukyia ho, na ɛhɔ wokae sɛ wo nua wɔ asɛm tia wo a, gya w'ayɛyɛdeɛ no afɔrebukyia no anim hɔ, na kɔ na wo ne wo nua no nkɔbom kane ansa na woaba abɛma w'ayɛyɛdeɛ no. Wo ne wo nkuroboni wɔ kwan soɔ no, wo ne no mmom ntɛm, na dabi wo nkuroboni no anyi wo anhyɛ otemmufoɔ nsa, na otemmufoɔ no anyi wo anhyɛ ɔsomfoɔ nsa, na wamfa wo ankɔto afiase. Nokorɛ me se wo sɛ, woremfiri hɔ gye sɛ woatua ɔban a ɛbɛka akyire no ansa. Mo ate sɛ wɔkaa sɛ, ɛnsɛe awadeɛ. Na me deɛ mese mo sɛ, obiara a ɔhyɛ ɔbaa na ne kɔn dɔ no no, na wafa no n'akoma mu dada. Na sɛ w'ani nifa to suntidua a, tu na tu firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ, wo ho akwan mu biako bɛsɛeɛ, na wamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Na sɛ wo nsa nifa to suntidua a, twa na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ, wo ho akwan mu biako bɛsɛeɛ, na wamfa wo nipadua nyinaa ankɔto amanehunu kurom. Wɔka nso sɛ, obiara a obɛgyae ne yere no mma no awaregyaeɛ nwoma. Na me deɛ mese mo sɛ, sɛ nyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere a, na wama ɔbaa no asɛe awadeɛ, na obiara a ɔbɛware deɛ wagyaa no no nso asɛe awadeɛ. Bio, moate sɛ wɔse tetefoɔ no sɛ, nka ntanhunu, na fa wo ntankadeɛ ma Awurade. Na me deɛ mese mo sɛ, monka ntam koraa, monka ɔsoro, ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn ahennwa. Monka asase, ɛfiri sɛ ɛyɛ ne nan ntiasoɔ. Monka Yerusalem, ɛfiri sɛ ɛyɛ ɔhenkɛseɛ kuro. Nanso nka wo tiri ntam, ɛfiri sɛ worentumi nyɛ enwi biako fufu anaa tuntum. Na momma mo asɛm nyɛ aane aane, daabi daabi. Na deɛ boro Yesu no, firi bɔne mu. Moate sɛ wɔkaa sɛ, ani nsi ani anan mu, na ɛsi nsi ɛse anan mu. Na me deɛ, mese mo sɛ, mo ne ɔbɔnefoɔ no nni asie. Na deɛ ɔbɛpae w'aso nifa mu no, dane biako no nso ma no. Na deɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo di asɛm na wɔgye w'ataadeɛ nhyɛ aseɛ no, ma no mfa w'ataadeɛ nkatasoɔ no nso. Na obiara a ɔbɛhyɛ wo sɛ ɛne no nante kwansini biako no, ɛne no nkɔ mmienu. Deɛ wɔsrɛ wɔ no, ma no. Na deɛ ɔpɛ sɛ ɔfam wo hɔ adeɛ no, ɛnane wo ho mfiri ne ho. Moate sɛ wɔkaa sɛ, dɔ wo yɔnko na tane wo tamfo. Na me deɛ, mese mo sɛ, monnɔ mo atamfo. Monhyira wɔn a wɔpae mo. Monyɛ wɔn a wɔtane mo yie. Na mommɔ mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo na wɔtaa mo. Na mo ayɛ mo Agya a ɔwɔ soro no mma, ɛfiri sɛ, ɔma ne wie pue nnipa bɔne ne nnipa pa so, na wɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Na sɛ modɔ wɔn a wɔdɔ mo a, akatua bɛn na mowɔ? Togyefoɔ nso nyɛ saa ara. Na sɛ mokyea mo nuanom nko ara a, ɛdeɛ na moayɛ aboro soɔ? Togyefoɔ nso nyɛ saa ara. Enti monyɛ pɛ sɛdeɛ mo Agya a ɔwɔ soro no yɛ pɛ. Mathew asɛmpa tinsia. Monhwɛ yie na moanyɔ mo tenene nnipa anim sɛ wɔbɛhu mo. Anyɛ saa a, monni akatua mo Agya a ɔwɔ soro no nkyɛn. Enti woreyɛ adɔeɛ a, nhyɛn totorobɛnto nni w'anim, sɛdeɛ nyaatwomfoɔ no yɔ hyiadan mu ne aborɔno soɔ.
sɛdeɛ obenya nnipa anim animuonyam. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔanya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, woreyɛ adɔeɛ a, ɛma wo benkum hunu deɛ wo nifa reyɔ. Na wadɔeɛ aka kokoam, na wagya ohunu kokoam no betua wo ka. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a, monyɛ sɛ nyaatwomfoɔ no. Na wɔpɛ sɛ wogyina hyiadan mu ne mmɔntene ntwea so bɔ mpaeɛ na nnipa ahu wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔanya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, worebɔ mpaeɛ a, hyɛ no wo piam, na to wo punu mu bɔ wagya a ɔwɔ kokoam no mpaeɛ, na wagya a ohunu kokoam no betua wo ka. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a, monkasakasa pii kwa sɛ abosonsomfoɔ. Na wosusu sɛ wɔn kasa tenten nti wobetie wɔn. Enti monyɛ sɛ wɔn. Na mo agya nim nneɔma a ehia mo ansa na morebisa no. Enti mommɔ mpaeɛ sɛ, yɛn agya a wowɔ soro, wo din ho nte, w'ahenni mmra, deɛ wopɛ nyɛ asase so, sɛdeɛ ɛyɛ ɔsoro. Ma yɛn daa aduane nnɛ, na fa yɛn aka firi yɛn, sɛdeɛ yɛde firi wɔn a wɔde yɛn aka. Na mfa yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu, na yi yɛn firi bɔne mu. Na wo na ahennie ne ahoɔden ne animuonyam yɛ wo dea daa. Amen. Na sɛ mode nnipa mfomsoɔ firi wɔn a, mo soro agya de mo deɛ bɛfiri mo nso. Na sɛ moamfa nnipa mfomsoɔ amfiri wɔn a, mo agya no nso remfa mo mfomsoɔ mfiri mo. Na sɛ moredi mmuada a, monya mo anim bosaa sɛ nyaatwomfoɔ no. Na wɔnyinyaa wɔn anim sɛdeɛ nnipa bɛhunu sɛ wɔredi mmuada. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔanya wɔn akatua dada. Na wo deɛ, woredi abuada a, sra wo tirim na hohoro w'anim. Na nnipa ahunu sɛ woredi abuada, na mmom wagya wɔ kokoam no. Na wagya ohunu kokoam no betua wo ka. Monhyehyɛ agyapadeɛ asase so, faako anweweboa ne naakye nsɛe no, na awifoɔ bɛbu kɔwia. Na monhyehyɛ agyapadeɛ ɔsoro, faako a nweweboa ne naakye nsɛe no, na awifoɔ mubu nkɔwia. Na faako a wagyapadeɛ wɔ no, ɛhɔ na wakoma nso wɔ. Nipadua kanea ne ani. Enti sɛ w'ani yɛ a, wo nipadua nyinaa bɛyɛ hann. Na sɛ w'ani nyɛ a, wo nipadua nyinaa bɛyɛ kusuu. Na sɛ hann a ɛwɔ wo mu no yɛ sum a, esum no mu bɛyɛ duru yie. Obiara ntumi nsom awuranom baanu. Anyɛ saa, ɔbɛtane baako na wadɔ baako. Anaasɛ, ɔde ne ho bɛbata baako no na wabu baako no animtia. Morentumi nsom Nyankopɔn ne Mammon, ahonyadeɛ. Yɛyi nti mese mo sɛ, monnwennwene mo kra ho sɛ deɛ na mobɛdie, anaasɛ deɛ na mobɛnom, anaasɛ mo nipadua ho sɛ ɛdeɛ na mobɛfira. Ɔkra nsene aduane, na nipadua nsene ntoma anaa. Monhwɛ wiem nnomaa sɛ wɔnwu na wɔntwa, na wɔmmoaboa ano ngu asansoɔ. Nanso mo soro agya yɛ ne wɔn. Na monsom bo nsene wɔn anaa. Mo mu hwan na ɔdwenwene a, obɛtumi de basafa biako ato ne tentene soɔ. Na adɛn na modwenwene ntoma ho? Monhwɛ wira mu sukooko, sɛdeɛ ɛnyini. Ɛnyɛ adwuma, nso ɛnto asaawa. Nanso mese mo sɛ, Salomo animuonyam nyinaa mu no, wanhyehyɛ ne ho sɛ yeinom mu biako. Na sɛ Onyankopɔn fra wira mu ahahan a ɛwɔ hɔ nnɛ, na ɔkyena wɔde agu fononoo mu no ntoma saa, ɔrenyɛ deɛ ɛkyɛ ne yei ma mo, mo a mo gyidie so a. Enti monnwennwene sɛ, ɛdeɛ na yɛbɛdie, anaasɛ deɛ na yɛbɛnom, anaasɛ deɛ na yɛbɛfira. Na yeinom nyinaa akyi na wiase amanaman no die. Na mo soro agya nim sɛ, yei nyinaa hia mo. Na monhwehwɛ Nyankopɔn ahennie ne ne tenenee kane, na wɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho. Enti monnwennwene ɔkyena ho, na ɔkyena no ara bɛdwenwene ne ho. Da biara mu bɔne dɔɔso ma ɛda no. Mathew asɛmpa tinson. Mummu atɛn, na wɔammu mo atɛn.
na atenko a mubuo no wɔde bebu mu, na de kora a mode susuo no wɔde besusu ama mo. Na ade na mohwɛ dua a ɛwɔ wo nua ani soɔ, na wara w'ani so mpuna deɛ wonhunu? Anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn na wobɛka akyerɛ wo nua sɛ, ma menyi dua no mfiri w'ani so, na hwɛ, mpuna wɔ w'ani soɔ? Nya atwumni, yi mpuna no firi w'ani so kane, ɛno ansa na wobɛhunu adeɛ yie ayi dua no afiri wo nua ani soɔ. Momfa deɛ ɛyɛ kronkron ma nkraman, na monto mo hwene pa ngu mprako anim, na wɔamfa wɔn nan tietia so, na wɔansane amesunsuane mo. Momisa na wɔbɛma mo. Monhwehwɛ na mobɛhunu. Mummom na wɔbɛhine mo. Na obiara obisa no, onya. Na deɛ ɔhwehwɛ no, ohunu. Na deɛ ɔbɔ mu no, wɔhine no. Anaasɛ mumu nipa bɛn na ɔwɔ hɔ, na sɛ ne babisa no paano a, ɔbɛma no ɔboɔ. Anaasɛ sɛ obisa no apataa a, ɔbɛma no ɔwɔ. Na sɛ mo a moyɛ abɔnefoɔ nim sɛdeɛ moma mo mma nepa a, ɛmpra he na mo agya wɔ soro no remfa nepa ma wɔn a wobisa no. Enti adeɛ biara a mopɛ sɛ nnipa nyɔma mo no, mo nso monyɔma wɔn saa. Na yei ne mmara ne adiyifoɔ no. Monhyɛne ɔpono teatea no mu, na ɔpono a ɛso ne ɔkwan a ɛtrɛ no ne deɛ ɛkɔ ɔsɛeɛ mu no, na wɔn a wɔhyɛ no mu no yɛ pii. Na ɔpono teatea ne ɔkwan hiahia no ne deɛ ɛkɔ nkwa mu, na wɔn a wɔhunu no sua. Na monhwɛ mo ho yie adiyifoɔ atorofoɔ ho, na wɔnam nnwanten nwoma mu ba mo nkyɛn, na wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku adufudi pɛfoɔ. Wɔn aba na mode bɛhu wɔn. Wɔtete bobe wɔ nkasɛɛ so, anaasɛ wɔtete borɔdɔma wɔ akrateɛ so. Saa ara na dua pa biara so aba pa, na dua bɔne so aba bɔne. Dua pa ntumi nso aba bɔne, na dua bɔne nso ntumi nso aba pa. Dua biara a ɛnso aba pa no, wɔtwa, na wɔde gu gya mu. Enti wɔn aba na mode bɛhu wɔn. Ɛnyɛ obiara wɔsem sɛ Awurade Awurade no na ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu, na deɛ ɔyɔ m'Agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ no. Ɛda no, nnipa pii bɛka akyerɛ me sɛ, Awurade, Awurade, yɛmfa wo din hyɛ nkɔm, na yɛmfa wo din tutu ahonhommɔne, na yɛmfa wo din nnwɔ ahoɔdenneɛ pii anaa? Ɛno na mɛpɛɛ mo maka kyerɛ wɔn sɛ, menhunu mo da. Momfiri me so nkɔ, mo a moyɛ deɛ ɛntene. Enti obiara a wɔte me nsɛm yi na ɔyɔ no, mede no bɛto ɔbadwemma a ɔtoo n'aban botan soɔ no ho. Na osu kɛseɛ tɔe, na nsuo yiri, na mframa bɔe, na ɛbɛbɔɔ aban no, na anhwe ase, ɛfiri sɛ wɔtoo ne fapem ɔbotan so. Na obiara a wɔte me nsɛm yi na ɔnyɔ no, wɔde no bɛto ɔbakwasea a ɔtoo n'aban anwea soɔ no ho. Na osu kɛseɛ tɔe, na nsuo yiri, na mframa bɔe, na ɛbɛbɔɔ aban no, ɛhwe ase, na n'ahwe aseɛ no so. Na ɛbaa sɛ Yesu wie nsɛm yi ka no, na nkyerɛkyerɛ no ma nkurɔfoɔ akuakuo no ho dwiri wɔn, ɛfiri sɛ ɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ wɔwɔ tumi na ɛnyɛ sɛ wɔn atwerɛfoɔ no. Mathew asɛmpa ti nwɔtwe. Na ofiri bepɔ no so saneeɛ no, nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi. Na hwɛ, ɔkwatani bi ba bɛkotow no kaa sɛ, Owura, sɛ wopɛ a, wobɛtumi ama me ho afi. Na wɔtene ne nsa kaa no sɛ, Mepɛ, wo ho mfi. Ɛntɛm ara ne kwata no kɔɔeɛ. Na Yesu sie no sɛ, Hwɛ, ɛnka nkyerɛ obiara, na kɔ, fa ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ, na kɔma ayɛyɛdeɛ a Mose hyɛeɛ no, na ɛnyɛ adanseɛ ma wɔn. Na Yesu kɔhyɛnee Kapernaum no, asraafoɔ ɔha so panyin bi baa ne nkyɛn bɛsrɛ no sɛ, Owura, mabɔfra da fie yare mubuo rehu ayayadeɛ dodo. Na ɔse no sɛ, Mɛba, mabɛsa no yadeɛ. Na asraafoɔ ɔha so panyin no buaa sɛ, Owura, mensa sɛ wobɛhyɛn me so hyɛ ase, na kasɛm ko na mabɔfra no bɛyɛ ne den. Na me nso meyɛ onipa a mewɔ tumi ase, na mewɔ asraafoɔ wɔ m'ase. Na mesi oyi sɛ kɔ a ɔkɔ, na mesɔ foforɔ bi sɛ bra a ɔba, na mesi makoa sɛ yoyei a ɔyɔ.
Na Yesu tiye no eye ne nwanwa na wɔka kyerɛ wɔn a wɔdi n'akyire ne sɛ nokorɛ mese mo sɛ Israel mu mpo minhunu gyidie kɛse a ɛte sɛ pɛn. Na mese mo sɛ nnipa pii bɛfiri apueɛ ne atɔeɛ aba, na wɔne Abraham ne Isak ne Yakob abɛtena didiɛ ɔsoro ahenni mu. Na ahenni ma no deɛ ɔbɛto wɔn akɔgu akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ wɔ. Na Yesu se asraafoɔ ɔha so panyin no sɛ kɔ na sɛdeɛ wagye adie no ɛnyɛ hɔ ma wo. Na ɛdɔn no mu na abɔfra no sanee. Na Yesu baa Petro fie no, obehunu n'ase baa sɛ wɔda hɔ yare fufuo. Na ɔsɔɔ ne nsa, na yare fufuo no gyaa no, na ɔsɔre som no. Ne duru anwummerɛ no, wɔde wɔn a wɔwɔ ahonhommɔne bebree brɛɛ no, na wɔde n'asɛm tuu ahonhommɔne no, na wɔsaa wɔn a wɔyare nyinaa yadeɛ. Na deɛ odiyifoɔ Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ, ɔno na ɔfaa yɛn ahoɔmmerɛ na ɔsoaa yɛn yaawa. Na Yesu hunu nkurɔfoɔ akuokuo pii wɔ ne ho no, ɔhyɛɛ sɛ ɔbɛkɔ asuogya no ho a. Na ɔtwerɛfoɔ bi ba bɛka kyerɛɛ no sɛ, Ɔkyerɛkyerɛfoɔ, baabiara a wobɛkorɔ no, medi w'akyi. Na Yesu see no sɛ, sakraman wɔ abɔn, na ewiem nnomaa wɔ mprɛbuo, na onipa ba no deɛ oni faako a ɔde ne tiri toɔ. Na asuafoɔ no mu ɔfoforo bi see no sɛ, Awurade, ma me kwan na menkɔsie m'agya nsa. Na Yesu see no sɛ, di m'akyi na ma awufoɔ nsie wɔn awufoɔ. Na wosii kuduo mu no, na asuafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ehum kɛseɛ bi tuu ɛpo no so, na maa asoɔkye bu bɛkata kodoɔ no so. Na ɔno deɛ na wada. Na ɔbaa ne nkyɛn benyanee no sɛ, Awurade, gye yɛn na yɛyera. Na ɔsee wɔn sɛ, mo a mo gyidie sua, adɛn na ehu aka mo sɛɛ? ɛna ɔsɔre teatea mframa ne ɛpo no, na yie din. Na yie nipa no nwanwa, na wɔkaa sɛ, onipa bɛɛ koraa ni na mframa ne ɛpo mpo tie nui. Na oduru asuogya no ho a, Gadarafoɔ asase soɔ no, enipa baanu bi ahonhommɔne wɔ wɔn soɔ firi aboda mu behyiaa no. Wɔyɛ werɛmfo sɛ, enti obi ntumi ntwam wɔ kwan no so. Na hwɛ, ɔteatea mu sɛ, ɛdeɛn na yɛne wo yɛ Nyankopɔn ba, wobaa ha sɛ wobɛteatea yɛn ansa na bere no adu anaa? Nanso mprakokuo kɛseɛ bi edidi akyirikyiri. Na ahonhommɔne no srɛ no sɛ, sɛ wotu yɛn a, ma yɛn kwan na yɛnkɔ mprakokuo yi mu. Na ɔsee wɔn sɛ, monkɔ. Na ofiri adi kɔɔ mprakokuo no mu. Na hwɛ, mprakokuo no nyinaa bɔɔ piri didi, sanee ɔbotan kronkron no koguu po no mu wuwuu nsuo no mu. Na wɔn a wɔhwɛ wɔn soɔ no dwanedwanee. Wɔkɔɔ kuro no mu kɔkaa ne nyinaa ne wɔn a na honhommɔne wɔ wɔn soɔ no ho asɛm no. Na hwɛ, kurom hɔfoɔ no nyinaa firi adi sɛ wɔbehyia Yesu. Na ohunu no, wɔsrɛ no sɛ womfiri wɔn ahyeɛ so hɔ nkɔ. Mathew asɛmpa tinkron. Na wosii kuduo mu twa baa ɔno ara ne kurom. Na hwɛ, wɔde onipa bi a ɔyare mubu a ɔda kɛtɛ soɔ brɛɛ no. Na Yesu hunu wɔn gyidie no, ɔka kyerɛ obubuani no sɛ, ɔba, ma wo bo ntɔ wo yam. Wɔde wo bɔne afiri wo. Na hwɛ, twerɛfoɔ no mu binom kaa wɔn mu sɛ, Onipa yi ka abususɛm. Na Yesu hunu wɔn adwene no, ɔkaa sɛ, adɛn nti na modwene bɔne ho mo akoma mu? Na deɛ wɔhe na ɛyɛ mmerɛ? Sɛ wɔbɛka sɛ wɔde wo bɔne afiri wo, anaasɛ wɔbɛka sɛ sɔre na nante. Na sɛnea ɛbɛyɛ nam bɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase soɔ sɛ wɔde bɔne firi nti. Ɔka kyerɛ obubuani no sɛ, sɔre, fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie. Na ɔsɔre sii mu kɔɔ ne fie. Na nkurɔfoɔ akuokuo no hunuiɛ no, ɛyɛɛ wɔn nwanwa. Na wɔhyɛɛ Onyankopɔn a ɔde saa tumi no ama nnipa no animuonyam. Na Yesu firi hɔ retwam no, ohunu onipa bi a ɔte atogye a ɔfrɛ no Mathew. Na ɔka kyerɛ no sɛ, di m'akyi. Na ɔsɔre dii n'akyi. Na baa sɛ wɔte adidie wɔ fie no, hwɛ, togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ pii ba bɛnee Yesu ne n'asuafoɔ no tenaa adidie.
Na Farisifoɔ no hunuiɛ no, ɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, adɛn nti na mo kyerɛkyerɛfoɔ no togyifoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didie yi? Na wɔteeɛ no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ den no, ɛnhia wɔn ɔyaresafoɔ na wɔn a wɔyareɛ no. Na monkɔ nkɔsua yei ase. Mepɛ mmɔborɔhunu na ɛnyɛ afɔrebɔ. Ma mɛfrɛ teneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ. Ɛna Yohane asuafoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, adɛn nti na yɛne Farisifo di mmuada, na wasuafoɔ deɛ wonni mmuada? Na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ayeforo kunu ne ayeforo asefoɔ wɔ hɔ yi, ɛbɛyɛ dɛn na wɔn werɛ aho? Na nna bi bɛba a wɔbɛyi ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn, na ɛno ansa na wɔbɛdi mmuada. Obi mfa ɛtam foforo sini ntaataade dada mu, ɛfiri sɛ ntemu no yi firi ataadeɛ no mu a, nteteɛ no yɛ kɛse. Nanso wɔmfa nsa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa, nkotokuo no bɛpaapae, na nsa no ahwie agu, na nkotokuo no asɛe. Na wɔde nsa foforo gu nkotokuo foforo mu, na ne mmienu nyinaa ayɛ yie. Wɔka yeinom akyerɛ wɔn no, hwɛ, ɔpanin baako bi ba bɛkotoo no kaa sɛ, sɛ me baba awu, na bra, na fa wo nsa bɛto no so, na wobɛnya nkwa. Na Yesu sɔre n'asuafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ɔbaa bi a mogya tu no mfirinhyia 12 faa n'akyi de ne nsa bɛkaa n'ataadeɛ ano nwo. Na ɔkaa no ne tirim sɛ, sɛ mede me nsa meka n'ataareɛ nko ara a, me ho bɛyɛ me den. Na Yesu danee ne ho no hunu no no, ɔkaa sɛ, Ɔbabaa, ma wo bo ntɔ wo yam. Wo gyidie agyew. Na ɛfiri dɔ no mu na ɔbaa no ho yɛɛ ne den. Na Yesu duu ɔpanin no fie na ohunu atɛntɛbɛn hyɛnfoɔ ne nkurɔfokuo a wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔkaa sɛ, momma kwan, na ababaa no nwui, na wada. Na wɔseree no, na wɔpamoo nkurɔfokuo no firi adiɛ no, ɔkɔɔ mu kɔsɔɔ ne nsa, na ababaa no nyanee, na yehu asɛm trɛɛ asase no nyinaa so. Na Yesu firi hɔ korɔ no, anifurafoɔ baanu di n'akyi teatea mu sɛ, David ba, hu yɛn mmɔbɔ. Na oduruu fie no, anifurafoɔ no baa ne nkyɛn, na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mogye di sɛ mɛtumi ma yɛyɛ yi? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ane, owura. Ɛna ɔde ne nsa kaa wɔn ani kaa sɛ, sɛdeɛ mo gyidie tie no, ɛnyɛ saa ma mo. Na wɔn ani buebuee, na Yesu teatea wɔn sɛ, monhwɛ na obiara nhunu. Na wɔn deɛ ofiri hɔ no, wɔde ne ho asɛm tenee asase no nyinaa so. Na wɔrefiri adiɛ no, hwɛ, wɔde emum bi a honhommɔne wɔ ne so brɛɛ no. Na wotuu honhommɔne no, emum no kasae. Na yɛn nkurɔfoɔ kuokuo no nwanwa, na wɔkaa sɛ, wɔnhuu saa bi da wɔ Israel. Na Farisifoɔ no deɛ wɔkaa sɛ, ɔnam ahonhommɔne pani so na otu ahonhommɔne. Na Yesu kyinii nkuro ne nkuraa nyinaa mu kyerɛkyerɛ wɔn hyia adan mu, na wɔkaa ahenni no ho asɛmpa, na wɔsaa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na ohunu nkurɔfoɔ akuakuo no, wɔyɛɛ no mmɔbɔ, ɛfiri sɛ na wɔabrɛ, na wɔsam wɔ sɛ nnwan a wonni hwɛfoɔ. Ɛna wɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, otwa adwuma no dɔɔso, na adwumayɛfoɔ no deɛ wosua. Enti monsrɛ otwa wura no, na ɔma adwumayɛfoɔ mmra ne twa adwuma no mu. Mathew asɛmpa ti 10. Na ɔfrɛ n'asuafoɔ 12 no baeɛ, na ɔmaa wɔn ahonhom fi so tumi sɛ wontu wɔn na wɔnsa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na asomafoɔ 12 no din nie: deɛ odi kan ne Simon a wɔfrɛ no Petro ne ne nua Andrea, Yakobo a ɔyɛ Sebedeo ba no ne ne nua Yohane, Filipo ne Bartolomeo, Toma ne togyini Mathew no, Alfeo ba Yakobo ne Tadeo, Simon a ofiri Kana ne Yuda Iskariot a oyii no maaɛ no nso. 12 yi na Yesu soma a wɔnhyɛɛ wɔn sɛ, mommane nkɔ amanaman kwan so, na monhyɛne Samariafoɔ kuro biara mu. Na mmom monkɔ Israel fie nnwan a wɔayera no nkyɛn. Na mokɔ a, monkɔka sɛ, ɔsoro ahenni no abɛn.
monsa ayarefoɔ yadeɛ, munyane awufoɔ, momma akwatafoɔ ho mfi, muntua honhommɔne, monya no kwa na momfa ma kwa. Monhwehwɛ sika anaa dwetɛ anaa kɔbere engu mo abɔso mu. Monhwehwɛ akwantuo bɔtɔ anaa ntadeɛ mmienu anaa mpaboa anaa poma, na odwumayɛfoɔ aduane fata no. Na kuro anaa akuraa biara a mobɛhyɛ mu no, mummisa deɛ ɔfata wɔ hɔ, na hɔ na montena nkosi sɛ mobɛfiri hɔ akorɔ. Na mohyɛ no efie bi mu a, monkyia emufoɔ no, na sɛ ɛfata efie no a, mo asomdwoeɛ mmra so, na sɛ ɛmfata no a, mo asomdwoeɛ nsan mmra mo nkyɛn. Na obiara a ɔrenye mo na ɔrentie mo nsɛm no, mufiri efie anaa kuro no mu rekɔ a, momporoporo mo nan ase mfuturo. Nokorɛ mese mo sɛ, atemmu da no, ɛbɛfa nyinam Sodom ne Gomora asase no asene saa kuro no. Hwɛ, meresoma mo sɛ nnwan akɔ mpataku mfirimfi. Enti monyɛ anitie sɛ awɔ, na monyɛ bɔkɔɔ sɛ mmuruburu. Na monhwɛ mo ho yie nnipa ho, na wɔbɛyi mo ama mpanyimfoɔ dwa, na waka mo mpire wɔ nhyiadan mu. Na me nti, wɔde mo bɛkɔ amradofoɔ ne ahemfo anim, na di adanseɛ akyerɛ wɔn ne amanaman. Na sɛ woyi mo ma a, monnwennwene sɛdeɛ mobɛkasa anaa deɛ mobɛka, na wɔde deɛ mobɛka bɛma mo ɛdɔn no ara mu. Na nyɛ mo na mokasa, na mo agya honhom no na ɔkasa mo mu. Na onua bɛyi onua ama owuo, na agya yi ɔba ama, na mma asɔre atia awofo, na wama waku wɔn. Na me din nti, nnipa nyinaa bɛtare mo, na deɛ obɛgyina no akɔduru awieeɛ no, ɔne na ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ wɔtaa mo kuro yi mu a, munnwane nkɔ foforo mu. Na nokorɛ mese mo sɛ, morennwere Israel nkuro nyinaa ansa na onipa ba no aba. Osuani nsene ne kyerɛkyerɛfoɔ, na akoa nsene ne wura. Ɛdɔɔso ma osuani sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne kyerɛkyerɛfoɔ, ne akoa sɛ ɔbɛyɛ sɛ ne wura. Na sɛ wafrɛ efie wura no Beelzebul a, ɛmpra he na wɔremfa mfrɛ ne fiefoɔ. Enti munnsuro wɔn, na biribiara ni hɔ a ɛso akata a ɛrenna adie, anaa ɛhunta a wɔrenhunu. Deɛ meka mekyerɛ mo sum mu no, monka no hann mu, na deɛ mote no mo asom no, mompae mu nka no adan atifi. Na munnsuro wɔn a wɔkum honam na wɔntumi nkum ɔkra, na mmom munnsuro deɛ obɛtumi asɛe ɔkra ne honam amanehunu kuro mu. Wɔntɔn mpatupire mmienu nye ɔban, nanso wɔn mu biako mpo nkwati mo agya nhwe fam. Na mo tirinwi mpo wakae ne nyinaa. Enti munnsuro, mosene mpatupire bebree. Enti obiara ɔbɛbɔ me din nnipa anim no, me nso mɛbɔ ne din m'agya ɔwɔ soro no anim. Na obiara ɔbɛpaa me nnipa anim no, me nso mɛpaa no m'agya ɔwɔ soro n'anim. Munsusu sɛ mede asomdwoeɛ baa asase so. Ɛnyɛ asomdwoeɛ na mede baeɛ, na mmom nkrantɛ. Na meba me bɛpaepae mu, na onipa asɔre atia n'agya, na ɔbabaa asɔre atia ne na ase asɔre atia n'ase, na onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo. Deɛ ɔpɛ agya anaa ɛna kyɛre me no, ɔmfata me. Na deɛ ɔpɛ ɔbabarima anaa ɔbabaa kyɛre me no, ɔmfata me. Na deɛ ɔmfa n'asɛnnua na onni m'akyirɛ no, ɔmfata me. Deɛ ne nsa aka ne kra no, ɛbɛfiri ne nsa, na deɛ me nti ne kra firi ne nsa no, ne nsa bɛka. Deɛ ɔgye mo no gye me, na deɛ ɔgye me no gye deɛ ɔsomaa me no. Deɛ ɔgye odiyifoɔ din mu no, ne nsa bɛka odiyifoɔ akatua. Na deɛ ɔgye onipa trenee din mu no, ne nsa bɛka onipa trenee akatua. Na obiara a ɔbɛma nketewa yi mu baako nsuonwunu kuruwa ma osuani din mu no, nokorɛ mese mo sɛ n'akatua remmɔ no. Mathew asɛmpa tidu baako. Na baa sɛ Yesu wie n'asuafoɔ 12 no kasa kyerɛ no, ofiri hɔ sɛ ɔkɔkyerɛkyerɛ no aka asɛm wɔ nkuro mu.
Na Yohane tee Kristo nnwuma wɔ afiase no, ɔsomaa n'asuafo kobisaa no sɛ, "Wo ne deɛ ɔreba no, anaasɛ yɛnhwɛ ɔfoforɔ kwan?" Na Yesu buasee wɔn sɛ, Monkɔ na monkɔka deɛ moteɛ na muhunu yi nkyerɛ Yohane. Anifirafoɔ hunu adeɛ, na mubuafoɔ nante, akwatafoɔ ho fi, na asotifoɔ te asɛm, awufoɔ nyane, na wɔka asɛmpa kyerɛ ahiafoɔ. Na nhyira ne deɛ merento no suntidua. Na yeinom korɔ no, Yesu firi aseɛ kaa Yohane ho asɛm kyerɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, ɛdeɛ na mufiri adi kɔɔ srɛ so kɔhwɛeɛ? De mmira mframa rehim anaa? Anaasɛ ɛdeɛ na mufiri adi kɔhwɛeɛ? Onipa a ɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ anaa? Hwɛ, wɔn a wɔhyɛ ntadeɛ bɔkɔɔ no wɔ ahemfo afie mu. Anaasɛ adɛn nti na mufiri adie? Mokɔhwɛɛ odiyifoɔ anaa? Ane, mese mo sɛ, ɔsene odiyifoɔ mpo. Oyi ne deɛ wɔatwerɛ ne ho asɛm sɛ, hwɛ, meresoma me bɔfoɔ adi w'anim a wɔbɛsiesie w'anim kwan. Nokorɛ, mese mo sɛ, wɔn a mmaa wo wɔn nyinaa mu biara nsɔre a ɔsene Yohane suboni. Nanso deɛ ɔyɛ aketewa koraa ɔsoro ahenni mu no yɛ kɛseɛ sene no. Na ɛfiri osuboni Yohane berɛ so bɛsi nnɛ, wɔyɛ ɔsoro ahenni no ho adeɛ aniberɛ so, na wɔn a wɔn ani abereɛ no fa no aniɛden so. Na adiyifoɔ no nyinaa ne mmara no hyɛ nkɔm bɛsi Yohane so. Na sɛ mopɛ sɛ mogye a, oyi ne Elia a ɔreba no. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Na hwan ho na mede nnɛmma yi bɛtoɔ? Wɔte sɛ mmɔfra a wɔtete edwa ase refrɛfrɛ wɔn mfɛfoɔ sɛ, yɛahyɛ no atɛntɛbɛn ama mo na mo ansa. Yɛtwa agyaadwo ama mo na mo werɛ anho. Na Yohane baeɛ, onidi na ɔnom, na wɔse, ɔwɔ honhommɔne. Onipa ba no baeɛ, odidi na ɔnom, na wɔse, hwɛ, odidifoɔ ne ɔsanomfoɔ, togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ adamfo. Nanso nyansa nam ne nnwuma so di bem. Ɛna ofiri aseɛ kaa nkuro a na wayɔ n'ahoɔdenneɛ pii wɔ mu no anim sɛ wɔnsɛkyerɛ a wɔadwen sɛ, Korasin, due. Betsaida, due. Ɛfiri sɛ, ahoɔdenneɛ a wayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔ no Tiro ne Sidon a, anka wasakyerɛ wɔn adwene ayitoma ne nson mu dada. Nso mesom sɛ, atemmuo da no, ɛbɛfa nyinam Tiro ne Sidon asene mo. Na wo Kapernaum, wɔbɛma wo so akɔ soro. Wɔbɛbrɛ wo ase akɔ asamando, ɛfiri sɛ, ahoɔdenneɛ a wayɔ no mumu yi, sɛ wɔyɔ no Sodom a, anka wɔwɔ hɔ de bɛsi nnɛ. Nso mese mo sɛ, atemmu da no, ɛbɛfa nyinam Sodom asase asene wo. Ɛberɛ no a mu Yesu kaa sɛ, Agya, ɔsoro ne asase wura, miyi wo ayɛ sɛ wode nneɔma yi ahunta nyansafoɔ ne animdefoɔ na wayi akyerɛ nkɔkoaa. Ane, Agya, na ne saa na ɛyɛ anisɔ w'anim. M'Agya de nneɔma nyinaa hyɛ me nsa. Na obiara nim Ɔba no, gye Agya no, na obiara nim Agya no, gye Ɔba no ne deɛ Ɔba no pɛ sɛ oyi no adi kyerɛ no. Mo a moayɛ adwuma abrɛ na wasoa mo nnesoa nyinaa, mommra me nkyɛn, na mɛma mo ahome. Momfa me kɔnnua nto mo ho so, na monsua me, ɛfiri sɛ, medwo na mebrɛ me ho ase akoma mu. Na mobɛnya ɔhome ama mo kra. Na me kɔnnua yɛ mmerɛ, na m'adesoa yɛ hare. Mathew asɛmpa ti 12. Ɛberɛ no mu no, Yesu kɔfaa aburofuo bi mu homeda bi. Na ɛkɔm de n'asuafoɔ no, ofitii aseɛ pempa ne mmɛtom no bi wee. Na Farisifoɔ no huruiɛ no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, w'asuafoɔ yɔ deɛ ɛnni ho kwan sɛ wɔyɔ no homeda. Na ɔsee wɔn sɛ, monkenkane deɛ David yɔɔyɛ, berɛ a ɛkɔm dee no ne wɔn a wɔka ne ho no. Sɛdeɛ ɔkɔɔ Onyankopɔn fie na ɔkɔdii kyerɛ pan no a ɔne wɔn a wɔka ne ho no nni ho kwan sɛ wɔdie gye asɔfoɔ nko ara no.
anaasɛ monkenkane mmara no mu sɛdeɛ homeda asɔfo a wɔwɔ asorofie no sɛe homeda nanso wonni ho mfɔ no. Na mese mo sɛ, deɛ ɔkyɛne asorofie wɔ ha. Na sɛ monim sɛ mmɔborɔhunu na mepɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ a, anka mo a mu wɔn a wonni fɔ no fɔ. Na onipa ba no yɛ homeda wura. Na ofiri hɔ kɔɔ wɔn hyiadan mu. Na hwɛ, na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa wuo. Na obisaa ne sɛ, ɛwɔ ho kwan sɛ wɔse adeɛ homeda anaa? Na wakɔtoto n'ano. Na ɔsee wɔn sɛ, mo mu nipa bɛn na sɛ ɔwɔ odwan biako na ɔkɔtɔ amena mu homeda a, ɔrensɔ ne mu ma no soɔ. Na ɔsene bɛn na nipa nsene odwan. Enti ɛwɔ ho kwan sɛ wɔyɔ papa homeda. Ɛna wɔka kyerɛ onipa no sɛ, tene wɔn nsa. Na wɔtenee na ɛsane yie sɛ biako no. Na Farisifoɔ no firi adi kotuu ne ho agyina sɛdeɛ obɛku no. Na Yesu hunuiɛ no, ɔtwee ne ho firi hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi na wɔsaa wɔn nyinaa yadeɛ. Na ɔbraa wɔn sɛ wonyi n'adi. Na deɛ odiyifoɔ Yesaia kaeɛ no aba mu sɛ, hwɛ m'abɔfra a mayi no, deɛ medɔ no a me kra ni sɔ no, mede me honhom begu no so, na waka atemmu akyerɛ amaaman, ɔrenko, na ɔnteatea mu, na obi ntene ne abɔntene so. De mmerɛ abuka no, ɔmmum, na ntomaban a ɛfiri wisie nso ɔnnum, de kosi sɛ ɔde atemmu bɛkɔ nkonim mu, na ne din nso na amaaman de wɔn ani bɛtoɔ. Ɛna wɔde obi a ɔwɔ honhommɔne a ɔyɛ onifirani ne emum brɛ no. Na ɔsaa no yadeɛ maa emum no kasaeɛ, na ohunu adeɛ. Na nkurɔfoɔ akuakuo no nyinaa ho dwiri wɔn, na wɔkaa sɛ, ɛnyɛ David ba no ni? Na Farisifoɔ no teeɛ no, wɔkaa sɛ, ahohommɔne panin Beelzebul nko ara so ɛna onipa yi nam tu ahohommɔne. Na ohunu wɔn adwene no, ɔsee wɔn sɛ, ahenni biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no dane amanfo. Na kuro anaa efie biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no rennyina. Na sɛ Satan tu Satan a, na wɔne ne ho di mpaapaemu, na bɛyɛ dɛn na n'ahenni agyina? Na sɛ mede Beelzebul na metu ahohommɔne a, na mo mma de hwan na etu wɔn? Yei nti wɔbɛyɛ mo atemmufoɔ. Na sɛ mede Nyankopɔn honhom metu ahohommɔne a, ɛne ɛne Nyankopɔn ahenni anya ba mo so. Anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn na obi betumi akɔ ɔhoɔdenfoɔ fie akɔfom n'afidie, gye sɛ wɔdi kan kyekyere ɔhoɔdenfoɔ no ansa na wafom ne fie. Deɛ ɔnka me ho no, na otia me, na deɛ ɔne me mmoaboa no no, na ɔhwete mu. Yei nti mese mo sɛ, wɔde bɔne ne abususɛm nyinaa bɛfiri nipa, na honhom ho abususɛm deɛ, wɔremfa mfiri nipa. Na deɛ ɔbɛkasa atia onipa ba no, wɔde bɛfiri no. Na deɛ ɔbɛkasa atia honhom kronkron deɛ, wɔremfa mfiri no wiase ha ne wiase a ɛreba no mu. Momma dua no nyɛ dua pa, na n'aba yɛ aba pa. Anaasɛ momma dua no nyɛ dua bɔne, na n'aba yɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Nhurutiama. Moyɛ abɔneafoɔ yi, mobɛyɛ dɛn atumi aka sɛmpa? Na deɛ ayɛ akoma ma abu soɔ no n'ano ka. Onipa pa firi nipa a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi nipa adie. Na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa no n'akoma mu no mu na oyi ne bɔne adie. Na mese mo sɛ, asɛnhunu biara a nipa bɛka no, wɔbɛbu ho akonta atemuda. Na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu obim, na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu fɔ. Ɛna kyerɛfoɔ ne Farisifoɔ no mu bi buaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛpɛ sɛ yɛhu nsɛnkyerɛnne bi firi hɔ. Na obua see wɔn sɛ, Nnɛma bɔnefoɔ ne awaresɛefoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ, nanso wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye odiyifoɔ Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Na sɛnea Yona dii bonsuyam nansa awia ne anadwo no, saa ara nso na onipa ba no bɛdi asase akoma mu nansa awia ne anadwo. Niniwe mmarima ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ wɔsakyera wɔn adwene Yona asɛnka mu. Na hwɛ, deɛ ɔsene Yona wɔ ha.
Anafoɔ fam hema no ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ ofiri asase ano no ho abɛtie Salomo nyansa. Na hwɛ, deɛ ɔsene Salomo wɔ ha. Sɛ honhom fi no firi onipa no mu a, ɔkɔkyinkyina akwareɛ so hwehwɛ ɔhome, na onya bi. Ɛna ɔse, mɛsane makɔ me dan a mefiri mu mebaeɛ no mu. Na ɔba a, ɔbɛto sɛ ɛda mpan, waprapra mu na wasiesie mu. Ɛna ɔkɔ na ɔkɔfa ahonhom nson foforɔ a wɔyɛ bɔne sene no ka ne ho, na wɔbɛhyɛ no mu tena hɔ. Na onipa no akyire yi asetena yɛ bɔne sene kane deɛ no, saa ara nso na ɛbɛyɛ nnɛmma abɔnefoɔ yi. Na ogu so kasa kyerɛ nkurɔfoɔ akuokuo no. Hwɛ, ne na ne nuanom bɛgyina akyire pɛɛ sɛ wɔne ne kasa. Na obi ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, wo na ne wo nuanom gyina afikyire pɛ sɛ wɔne wo kasa. Na obua see deɛ ɔsee no saa no sɛ, hwan ne me na hwan ne me nuanom? Na ɔtenee ne nsa kyerɛ n'asuafoɔ no so kaa sɛ, hwɛ, me na ne me nuanom ni. Na obiara a ɔbɛyɛ m'agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ no, ɔno ara ne me nuabarima ne onuabaa ne ɛna. Mathew asɛmpa ti 13. Ɛda no a Yesu firi fie kɔtena mpoano. Nkurɔfoɔ akuokuo pii boaboa wɔn ho ano baa ne nkyɛn. Na enti ɔkɔɔ kodoɔ mu kɔtenaa mu. Na nkurɔfoɔ akuokuo no nyinaa gyinagyina mpoano. Na ɔkasa pii mebuo mu kyerɛ wɔn sɛ, hwɛ, ogufoɔ bi firi adi koguu aba. Na ɔreguo no, ebi koguu kwankyɛn, na nnomaa ba bɛsosɔe. Ebi nso koguu aboɔ so, faako a dɔteɛ pii nie, na ntɛm ara na ɛfifiriɛ, ɛfiri sɛ na dɔteɛ no mu nnɔ. Na owia firiɛ no, ɛkusae, na ɛni nhini nti ɛhyee. Ebi nso koguu nkasɛɛ mu, na nkasɛɛ no nyini, na emia no. Na ebi nso koguu asase pa mu, na ɛso aba, ebi 100, ebi 60, ebi 30. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Na asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, adɛn na wokasa kyerɛ wɔn mebuo mu? Na obua see wɔn sɛ, mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu ɔsoro ahenni mu ahintasɛm no. Na wɔn deɛ, wɔmfa maa wɔn. Na obiara a ɔwɔ no, ɔbɛma no, na wanya aboro so. Na obiara a ɔnnie no, deɛ ɔwɔ mpo, ɔbɛgye afiri ne nsam. Yɛn nti na mekasa mekyerɛ wɔn mmebuo mu, ɛfiri sɛ, wɔhunu deɛ, nanso wɔnhunu, na wɔte deɛ, nso wɔnte aseɛ. Na wɔn mu na Yesaia adiyisɛm no aba mu sɛ, teɛ deɛ, mobɛte, na morente aseɛ, na hunu nso mobɛhunu, na morenhunu mu. Ɛfiri sɛ, ɔman yi akoma apirim, na wɔn aso mu ayɛ duru, na wɔmuamua wɔn ani, na wɔamfa wɔn ani anhu, na wɔmfa wɔn aso ante, na wɔamfa wɔn akoma ante aseɛ, na wɔanane wɔn ho, na mansa wɔn yadeɛ. Na mo deɛ, enhyira no mo ani sɛ ehunu, ne mo aso sɛ ɛteɛ. Na nokorɛ mese mo sɛ, adiyifoɔ ne ateneneefoɔ pii pɛɛ sɛ wɔhunu deɛ muhunu yi, na wɔte deɛ motie yi, nanso wɔanhunu, nso wɔante. Enti afei muntie ogufoɔ ho bɛ no. Obiara a wɔte ahenni no ho asɛm, na ɔnte aseɛ no, ɔbɔnefoɔ no ba bɛhwim deɛ wagu no n'akoma mu no. Oyi ne deɛ oguu nkwankyɛn no. Na deɛ oguu no aboɔ soɔ no, ɔne deɛ wɔte asɛm no, na wɔde anigye agye no ntɛntɛm. Nanso ɔni hini ɛwɔ mu. Na wɔtena hɔ kakra, na sɛ asɛm no nti amanehunu anaa ɔtaa ba a, ɛntɛm ara na to no suntidua. Na deɛ oguu no nkasɛɛ mu no, ɔne deɛ wɔte asɛm no, na wiase asetena yi mu dadwene ne haw ne ahonyadeɛ na ada amia asɛm no, na ɛnso aba. Na deɛ oguu no asase pa mu no, ɔne deɛ ɔte asɛm no, na ɔte aseɛ, ɔno na ɔso aba. Obi so 100, obi 60,
obi aduasa. Obu wɔn bɛ foforo sɛ, ɔsoro ahenni ti sɛ onipa bi a oguu abapa n'afuo mu. Na nipa daeɛ no, ne tamfo ba beguu wira bɔne bi awio no mu, na ofiri hɔ kɔe. Na eyi ahahan ne so aba no, ɛna wura bɔne no nso daadie. Na ofiewura no akoa baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, owura, ɛnyɛ abapa na wuguu no wafuo no mu. Na wura bɔne deɛ ɛfiri he? Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɔtamfo bi na wayɔ saa. Na nkoa no ka kyerɛ no sɛ, ɛnea wopɛ sɛ yɛkɔ boaboa no anaa? Ɛna ɔse, daabi, anyɛ a moboaboa nwura bɔne na no na moatu awio no bi afra mu. Momma no mmienu nyinaa nyini nkosi twabere. Na twabere no mu, mɛka makyerɛ twafoɔ no sɛ, mommoaboa awura bɔne na no kane na monkyekyere no afiafi ma wɔnkɔhye. Na awio no deɛ, mommoaboa no nkɔgu mesan so. Obu wɔn bɛ foforo sɛ, ɔsoro ahenni ti sɛ sinapefue a onipa fa kɔdua n'afuo mu. Ɛno na ɛyɛ aba hodoɔ nyinaa mu ketewa deɛ, nanso enyini a ɛne ɛfan nyinaa mu kɛseɛ. Na ɛyɛ dua ma ewiem nnomaa ba bɛtena ne man so. Obu wɔn bɛ foforo sɛ, ɔsoro ahenni ti sɛ mmɔka a ɔbaa bi fa kɔfɔtɔɔ asikyiresam kurokuma mmiɛnsa ma de kɔsii sɛ ne nyinaa kaeɛ. Yeinom nyinaa Yesu ka kyerɛ nkurɔfoɔ akuakuo no abebuo mu, na wɔankwati bɛ ankasɛm bi ankyerɛ wɔn, na de odiyifoɔ kaeɛ no aba mu sɛ, mebue ma no abebuo mu, mɛpae nsɛm a ahunta firi wiase asefre no mu maka. Na ogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwan no ɔbaa fie, na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, kyerɛ yɛn afuo mu wura bɔne ho bɛ no ase. Na wobua see wɔn sɛ, deɛ ogu abapa no ne onipa ba no. Afuo no ne wiase, abapa no ne ahenni no ma, wura no ne ɔbɔnefoɔ no ma, ɔtamfo oguiɛ no ne ɔbonsam, twabere no ne ewiase awieyɛ, twafoɔ no ne abɔfoɔ. Enti sɛdeɛ wɔboaboa wura no na wɔde wogya hyeɛ no, saa ara na ɛbɛyɛ wiase awieyɛ. Onipa ba no bɛsoma n'abɔfoɔ na wakɔboaboa suntidua ne wɔn a wɔdi nsɛmmɔne nyinaa no afiri n'ahenni mu, na wɔde wɔn akɔgu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwere bɛba. Ɛna ateneneefoɔ no bɛhyerɛn sɛ owia wɔn agya ahenni mu. Deɛ ɔwɔ aso no, ma no ntie. Ɔsoro ahenni no te sɛ agyapadeɛ bi a wɔde asi afuo mu. Ɛno na onipa bi kɔhuniɛ, na ɔkata asoɔ. Na ho anigye nti, ɔkɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔɔ afuo no. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ odwanidin bi a ɔrehwehwɛ ahwene pa. Na ohunu ahwene biako a ne boɔ yɛ den no, ɔkɔtɔn deɛ ɔwɔ nyinaa de kɔtɔe. Bio, ɔsoro ahenni te sɛ asɛw a wɔde guu po mu na ebuma anam hodoɔ nyinaa bi. Na ɛyɛ ma, na wɔtwe ba mpoano, na wɔtena ase boaboa deɛ ɛyɛ no ano guu akodoɔ mu, na deɛ ɛnyɛ no wɔto gui. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ wiase awieyɛ no mu ara ne no. Abɔfoɔ no bɛba abɛfa nnipa bɔne afiri ateneneefoɔ ho, na wato wɔn agu ogya fononoo mu. Ɛhɔ na osu ne setwere bɛba. Moate yeinom nyinaa ase anaa? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, Aane. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, yei nti, twerɛfoɔ biara a wayɛ no osuani ama ɔsoro ahenni no te sɛ efiewura bi a ofiri n'agyapadeɛ mu yi nneɛma afoforo ne adadaadie. Na ɛbaa sɛ Yesu wie mmeyibuo no, ofiri hɔ kɔe. Na ɔkɔɔ ɔno ara ne kurom no, ɔkyerɛkyerɛ wɔn wɔ nhyiadan mu ma no yɛɛ wɔn ahodwiri, na ɔkaa sɛ, ɛhe na woedi nyansa ne ahoɔden nnwuma yi fire? Ɛnyɛ dua dwumfoɔ no ba no nie. Wɔmfrɛ ne na Maria ne ne nuanom Yakobo ne Yosef ne Simon ne Yuda. Na ɛnyɛ ne nua mmaanom nyinaa na wɔne yɛn wɔ ha yi anaa? Na afei, ɛhe na oyi konyaa yeinom nyinaa? Na ɔyɛ suntidua maa wɔn. Na Yesu see wɔn sɛ, anidie mmɔ odiyifoɔ, gye ne kurom ne ne fie. Na wɔn gye a wɔnyi nni nti,
wɔanya hoɔden nnwuma pii wɔ hɔ. Mathew asɛmpa ti 19. Ɛberɛ no mu no, ɔmansinhene Herode te Yesu nka na ɔsee n'asomfo sɛ, Yohane subɔni no ne no. Wanyane afiri awufuo mu, na ɛno nti na ahoɔden yi adwuma wɔ ne mu yi. Na Herode asɔ Yohane mu akye no de no akɔto kukum, ne nua Filipo ɛyere Herodia nti, efisɛ Yohane ka kyerɛɛ no sɛ, wonni ho kwan sɛ woware no. Ɔpɛɛ sɛ oku no, nanso na osuro nkurɔfoɔ no, efisɛ na obu no sɛ odiyifoɔ. Na Herode awoda aduruiɛ no, Herodia babaa bɛsaa wɔn anim na yɛ Herode fɛ. Ɛno nti wɔkaa ntam hyɛɛ ne bɔ sɛ wɔbɛma no biribiara a wɔbɛbisa. Na ne na tu nofo bɔne maa no bɛkaa sɛ, Fa osubɔni Yohane ti tu tafra bɔtɔ mu ma me ha ara. Na yɛ wɔhene ne ya, nanso ne ntam ne wɔn mo a wɔne no tie didie no nti, wɔhyɛɛ sɛ wɔmfama no. Na ɔsoma ma wɔkɔtwaa Yohane ti kukum. Wɔde ne ti no too tafra bɔtɔ mu baeɛ. Na wɔde maa babaa no, na wɔde kɔmaa ne na. Na n'asuafoɔ no ba bɛfaa mu no kɔsiee, na wɔbɛka kyerɛɛ Yesu. Na Yesu tiiɛ no, ɔtenaa kodoɔ mu firi hɔ kɔɔ ɔsrɛ so nkyɛn baabi. Na nkurɔfoɔ akuakuo no tiiɛ no, ofiri nkuro so nam fam tii no. Na osii fam behunu nkurɔfoɔ pii, na wɔyɛɛ no mmɔbɔ, na wɔsaa wɔn mu ayaafoɔ yadeɛ. Na onwunu dwuiɛ no, n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Ɛha yi yɛ ɛsrɛ so, na onwunu nso adwo. Gya nkurɔfoɔ akuakuo no kwan, na wɔnkɔ nkuraa nkɔtɔ aduane ni. Na Yesu sii wɔn sɛ, Ɛnhia sɛ wɔkorɔ. Mo ara momma wɔn biribi ni. Na wɔsee no sɛ, Yɛne biribi ha yi, gye paano num ne mpataa mmienu. Ɛna ɔse, Momfa mmrɛ me ha. Na wɔhyɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ ɔntenatena ɛsrɛ no so. Na wɔfaa paano num ne mpataa mmienu no, na ɔhwɛɛ soro hyiraa so, na obubuu mu de paano no maa n'asuafoɔ, na asuafoɔ no nso de maa nkurɔfoɔ akuakuo no. Na wɔn nyinaa didi mee, na wɔtasee mpuroporowa a ɛkaeɛ no nkyerɛnkyɛ 12 mamma. Na wɔn a wodiiɛ no bɛyɛ mmarima 5,000, mmaa ne mmɔfra nka ho. Na ntɛm ara na Yesu hyɛɛ asuafoɔ sɛ wɔnkɔ kodoɔ mu eni kan ntwa nkɔ asuogya nohoa, na wonya nkurɔfoɔ akuakuo no kwan ansa. Na owie nkurɔfoɔ akuakuo no kwan gya no, ɔkɔɔ bepɔ so fa baabi mpaebɔ. Na onwunu dwoeɛ no, na aka wɔn nko ara hɔ. Na kodoɔ no aduru ɛpo no mfimfini, na asorɔkye ha no, efisɛ na mframa ahyia wɔn. Na anadwo dasu a ɛtɔ so nan mu no, Yesu nam ɔso kɔɔ wɔn nkyɛn. Na asuafoɔ no huu sɛ ɔnam po no soɔ no, wɔn akoma tuiɛ, na wɔkaa sɛ, Ɛyɛ wɔsɛman. Na wɔde ehu teatea mu, na ntɛm ara Yesu kasa kyerɛɛ wɔn sɛ, Momma bobo ntɔ mo yam. Ɛyɛ me. Munnsuro. Na Petro buaa sɛ, Awurade, sɛ yɛ wo di a, ka ma memmra wo nkyɛn nsuo no ani. Na ɔse, Bra. Na Petro firi kodoɔ no mu si faa nsuo n'ani sɛ wɔrekɔ Yesu nkyɛn. Na ohunu mframa no, osuroe, na ofiri aseɛ sɛ ɔremem no, ɔteɛɛ mu sɛ, Awurade, gye me! Na ntɛm ara Yesu tene ne nsa soo no mu, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo a wo gyidie sua. Adɛn nti na wogye akyinnyeɛ? Na oduruu kodoɔ no mu no, mframa no gyaee. Na wɔn a wɔwɔ kodoɔ no mu no ba bɛkotoo no sɛ, Nyankopɔn ba ne wampa. Na otwaeɛ no, oduruu Genesaret asase so. Na nnipa a wɔwɔ hɔ no hunu no, ɔsoma ma wɔkɔ asase a atwa hyia no nyinaa so. Na wɔde wɔn a wɔyareɛ nyinaa brɛɛ no, na wɔsrɛ no sɛ wɔma wɔmfa wɔn nsa nka n'ataadeɛ ano nnwonko a. Na dodoɔ a wɔde wɔn nsa kaeɛ no ho yɛɛ wɔn den. Mathew asɛmpa ti 15. Ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ firi Yerusalem baa Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ, Adɛn nti na w'asuafoɔ no nni mpanimfoɔ tete sɛm no soɔ? Wɔnhohoro wɔn nsa ansa na wɔadidi. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Adɛn nti na mo nso mo atete sɛm nti munni Nyankopɔn ahyɛdeɛ soɔ? Na Onyankopɔn kaa sɛ, Di w'agya ne wo nani,
ne deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmbɔne no, owuo nam ano nwuo. Na mo deɛ mo se, obi a ɔbɛse n'agya anaa ne na sɛ, deɛ anka wobɛnya no me ho no yɛ ayɛyɛdeɛ no, na ɛni sɛ odi n'agya anaa ne n'ani. Na mo atetesɛm nti, mo asɛe Nyankopɔn asɛm. Nyaatwomfoɔ, ɛdi sɛ Yesaia hyɛɛ mo ho nkɔm sɛ, ɔman yi de wɔn ano fafa na ɛdi me ni, na wakoma deɛ atwe afiri me ho kɔ akyirikyiri. Na wɔsɔre me kwa, wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Na wɔfrɛ nkurɔfokuo no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Muntie, na monte aseɛ. Ɛnyɛ deɛ ɛkɔ anumu na egu nnipa ho fi, na mmom deɛ ɛfiri anumu ba na egu nnipa ho fi. Ɛna n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, wonim sɛ Farisifoɔ no te asɛm no, ato wɔn sintidua. Na obuaa sɛ, dua biara a ɛnyɛ me soro agya na oduaeɛ no, wɔbɛtu. Munyaa wɔn, wɔyɛ nifrafoɔ a wɔkyerɛ nifrafoɔ kwan. Na sɛ onifirani kyerɛ onifirani kwan a, wɔmmienu nyinaa bɛtɔ amena mu. Na Petro bua sɛ no sɛ, kyerɛ yɛn bɛ no ase. Na ɔse, mo nso moda so nte ase ara. Monhunu sɛ adeɛ biara a ɛkɔ anumu no kɔ ɔyafunu mu, na ɛyi gu yane mu. Na deɛ ɛfiri anumu firi adie deɛ, ɛfiri onipa akoma mu, na ɛno na ɛgu onipa ho fi. Na akoma mu na adwembɔne, awudisɛm, ayefasɛm, adwamansɛm, awifosɛm, adansekurumu ne abususɛm firi. Yeinom ne nneɛma a ɛgu onipa ho fi. Na wɔde nsa a wɔanhohoro didi a, ɛgu onipa ho fi. Na Yesu firi hɔ kɔɔ Tiro ne Sidon fa mu. Na hwɛ, Kanaani baa bi a ofiri mpɔtam ba bɛteɛteɛ mu sɛ, Awurade, David ba hu me mmɔbɔ, na honhommɔne bi reha me babaa dodo. Nanso wɔammua no, na n'asuafoɔ no ba bɛsrɛ no sɛ, gya ne kwan ma no nkɔ, na wɔteatea mu di yɛn akyi. Na obuaa sɛ, Israel fie nnuane a wayera no nko ara nkyɛn na wɔsomaa me. Na ɔbaa no ba bɛkotoo no sɛ, Awurade boa me. Na obuaa sɛ, ɛnyɛ fɛ sɛ wɔfa mmaduane to ma nkramama. Na ɔse, Ewom, Awurade, nanso nkramama no nso di mporoporowa a ɛfiri wɔn wura no mpono so gu fam no bi. Ɛna Yesu bua sɛ no sɛ, O, ɔbaa, wo gyidie so, ɛnyɛ ma wo sɛdeɛ wopɛ no. Na mmom hɔ ara na ne babaa no ho yɛɛ ne den. Na Yesu firi hɔ baa Galilea po ho, na ɔkɔɔ bepɔ so kɔtenaa ase hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii de mpakye, mmubuafoɔ, anifirafoɔ, emum ne afoforɔ pii baa ne nkyɛn, na ɔde wɔn beguu ne nan ase, na ɔsaa wɔn yadeɛ ma ano yɛ nkurɔfoɔ no nwanwa. Ɛberɛ a wohuu sɛ emu kasa, na mpakye ho sane, na mmubuafoɔ nanteeɛ, na anifirafoɔ hunu adeɛ, na wɔhyɛɛ Israel Nyankopɔn animuonyam. Na Yesu frɛ n'asuafoɔ no see wɔn sɛ, nkurɔfokuo yi yɛ me mmɔbɔ, sɛ wɔatena me nkyɛn atoa so nansanie, na wɔnni biribiara a wodi. Nanso, mempɛ sɛ megya wɔn kwan ma wɔde yɛfumpan korɔ, na wɔankɔtotɔ baha ɔkwan mu. N'asuafoɔ no see no sɛ, ɛhe na yɛbɛnya paano a ɛbɛso nkurɔfoɔ pii sɛ serɛ so ha? Na Yesu see wɔn sɛ, ano ahe na mowɔ? Na ɔse, 7 ne mpataa nketewa bi. Na wɔhyɛ nkurɔfoɔ akuakuo sɛ wɔntenatena fam. Na wɔfaa paano 7 no ne mpataa no, na wɔda ase, na obubu de maa n'asuafoɔ no. Na asuafoɔ nso de maa nkurɔfoɔ akuakuo no. Na wɔn nyinaa di mee, na wɔtase mpuroporowa a ɛkaeɛ no ntikyirikyie 7 ma. Na wɔn a wodiiɛ no yɛ mmarima 9,000 a ɛmaa ne mmɔfra nka ho. Wogyaa nkurɔfoɔ akuakuo no kwaa no, wosii kuduom na ɔbaa Magada ahyeɛ so. Mathew asɛmpa ti 16. Na Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no ba bɛsɔɔ no hwɛe, srɛ no sɛ wɔnkyerɛ wɔn ɔso nsɛnkyerɛnneɛ bi. Obua see wɔn sɛ, ɛduru anwummere a, mo se, ewiem bɛte ɛfiri sɛ ɔsoro abere. Na nɔpa mo se, ahum bɛtu nnɛ, ɛfiri sɛ ɔsoro abere na ayɛ kusuu.
Munim osoro ani nsɛm mu kyerɛ, na mmere no ho nsɛnkyerɛnneɛ deɛ, muntumi nkyerɛ mu. Nnɛma bɔnefoɔ ne awaresɛefoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ, na wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Wogyaa wɔn ho firi hɔ kɔɔeɛ. Na asuafo no duruu asuogya no ho ano, na wɔn werɛ firi sɛ wɔfa paanoo. Na Yesu see wɔn sɛ, Monhwɛ na monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Na wɔdwendwen wɔn mu kekaa sɛ, yɛmfa paanoo no ntira. Na Yesu hunuiɛ no, ɔkaa sɛ, Mo gyidie sua. Adɛn na moredwendwene mo mu sɛ moamfa paanoo ntira? Monyɛ nhuni, na monkae nnipa mpinum paanoo num ne nkyerɛnkyɛ dodoɔ a monyaeɛ. Anaasɛ nnipa mpemnan paanoo nson ne ntakyirikyie dodoɔ a monyaeɛ. Ɛdeɛn nti na monhunu sɛ ɛnyɛ paanoo ho asɛm na meka mekyerɛ mo? Monhwɛ mo ho yie Farisifoɔ ne Sadukifoɔ mmɔreka ho. Ɛna ohunu sɛ wɔanka sɛ wɔnhwɛ wɔn ho yie paanoo mmɔreka ho, na mmom Farisifoɔ ne Sadukifoɔ no nkyerɛkyerɛ ho. Na Yesu duruu Kaesarea Filipo fam no, obisaa n'asuafoɔ no sɛ, Nnipa se Onipa Ba no ne hwan? Na wɔse, Ebinom se Yohane Osiboni no, ebinom se Elia, na ebinom nso se Yeremia anaa adiyifoɔ no mu baako. Ɔse wɔn sɛ, Na mo deɛ, mo se me ne hwan? Na Simon Petro buaa sɛ, Wone Kristo no, Onyankopɔn teasefoɔ no ba. Ɛna Yesu buasee no sɛ, Nhyira ne wo, Yona ba Simon, ɛfiri sɛ, ɛnyɛ ɔhonam ne mogya na ɛyi kyerɛ wo, na m'Agya a ɔwɔ soro no. Na me nso mese wo sɛ, wone Petro, na ɔbotan yi so na mede m'asafo besie. Na asamado apono remmu mfa so, na mede ɔsoro ahenni nsafoa bɛma wo. Na biribiara a wobɛkyekyere asase soɔ no, na wakyekyere no soro. Na biribiara a wobɛsane no asase soɔ no, na wasane no soro. Ɛna ɔhyɛɛ n'asuafoɔ no ketee sɛ wɔnka nkyerɛ obiara sɛ ɔno ne Kristo no. Ɛfiri hɔ na Yesu Kristo fitii aseɛ kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔ Yerusalem na ɔkɔhunu amanneɛ pii mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne nsam, na ɔku no, na ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no wɔanyane. Ɛna Petro de ne kɔɔ nkyɛn, wɔfitii aseɛ twii n'anim sɛ, Ɛmpare wo, yɛmma wo so da. Ɔdanee ne ho see Petro sɛ, Firi mi so, Satan, woyɛ sintidua ama me, ɛfiri sɛ wonnwene Nyankopɔn deɛ, na mmom nnipa deɛ na wodwene. Ɛna Yesu see n'asuafoɔ no sɛ, Sɛ obi pɛ sɛ wadi m'akyiri a, ma no mpa ne ho akyi, na ɔma n'asɛnnua so, na onni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ wɔgye ne kra nkwa no, ɛbɛfiri ne nsa, na obiara me nti ne kra bɛyera no deɛ, ne nsa bɛka. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na wɔhwere ne kra a, mfasoɔ bɛn na obenya? Anaasɛ, ɛdeɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na onipa ba no de n'Agya animuonyam ne n'abɔfoɔ na ɛbɛba. Ɛno na obetua onipa biara ka sɛdeɛ ne nneyɔeɛ teɛ. Nokorɛ mese mo sɛ, nnipa binom gyina ha a wɔrenka owuo nhwɛ, kosi sɛ obɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba n'ahenni mu. Mathew asɛmpa tidonson. Na nansia akyiri no, Yesu faa Petro ne Yakobo ne ne nua Yohane de wɔn kɔɔ bepɔ tenten bi so fa baabi. Na ɔsakyerɛɛ wɔ wɔn anim, na anim hyerɛn so owia, na ne ntadeɛ yɛ fitaa sɛ hann. Na hwɛ, Mose ne Elia yi wɔn ho adi kyerɛɛ wɔn ne no kasaeɛ. Ɛna Petro buasee Yesu sɛ, Awurade, ɛyɛ sɛ yɛtena ha. Sɛ wopɛ a, bɛbɔ asesen mmiɛnsa, wo deɛ baako, Mose deɛ baako, na Elia deɛ baako. Na ogu so kasa no, hwɛ, mununkum hyɛnhyɛn bi bɛkataa wɔn so. Na hwɛ, ani bi firi mununkum no mu kaa sɛ, Oyi ne me dɔba a ɔsɔ m'ani, muntie no. Na asuafoɔ no teeɛ no, wɔde wɔn anim butubutuw fam, wɔsuro yie. Na Yesu ba bɛsosɔ wɔn mu sɛ, Monsɔre, na monsuro. Na ɔmemaa wɔn ani soɔ no,
wɔanhunu obiara gye Yesu nko ara. Na ofiri bepɔ nso isian no, Yesu hyɛɛ wɔn sɛ, monka deɛ moahunu yi nkyerɛ wɔ biara kɔsi sɛ Onipa Ba no bɛsɔre afiri awufoɔ mu. Na asuafoɔ no bisaa no sɛ, adɛn nti na atwerɛfoɔ no ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia ba ansa? Na Yesu bua see wɔn sɛ, Elia ba na wabɛsiesie nneɔma nyinaa deɛ. Nanso mese mo sɛ, Elia ba dada, na wɔanhunu, na wɔyɛ no deɛ wɔpɛ nyinaa. Saa ara nso na Onipa Ba no rebɛhunu amanneɛ wɔ nsɛm. Ɛnna asuafoɔ no te aseɛ sɛ Yohane suboni ho asɛm na ɔreka wɔn. Na oduruu nkurɔfokuo no nkyɛn no, onipa bi baa ne nkyɛn bɛkotow no sɛ, Awurade, hu me ba yi mmɔbɔ. Na otwa na ɔrehunu amanneɛ pii. Na ɔtaa tɔ ogya mu, na ɔtaa tɔ nsuo mu. Na mede ne brɛɛ w'asuafo no, nanso wɔantumi ansa ne yadeɛ. Na Yesu buaa sɛ, ɛnnɛ a monni gyidie na moakyea. Me ne mo ntena hɔ nkɔduru da bɛn? Mentɔ me bo ase mma mo nkɔsi da bɛn? Momfa no mmrɛ me ha. Na Yesu teatea no, na honhommɔne no firi ne mu firi adi, na firi dɔn no mu na abɔfra no yadeɛ no gyaeeɛ. Ɛnna asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn ɛfa baabi, na wɔkaa sɛ, adɛn nti na yɛntumi antu no? Na wɔsee wɔn sɛ, ɛfiri sɛ mo gyidie sua. Na nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie sɛ sinape fua a, anka mobɛka akyerɛ bepɔ yi sɛ, tu firi ha kɔ no ho a, na ɛbɛtu. Na anka biribiara nni hɔ a morentumi nyɔ. Nanso saa deɛ yi deɛ, na de ban ɛntumi ntu gye sɛ ɛnam mpaebɔ ne mmuada so. Na wɔrekyinkyini Galilea no, Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔrebɛyi Onipa Ba no akɔhyɛ nnipa nsa, na wɔaku no. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɔbɛnyane. Na yɛ wɔn awerɛho pii. Na oduruu Kapernaum no, wɔn a wɔgyegye drakma 2 toɔ no baa Petro nkyɛn sɛ, mo kyerɛkyerɛfoɔ no ntua drakma 2 toɔ no anaa? Ɔse, otua. Na ɔbaa fie no, Yesu dii kan ka kyerɛ no sɛ, Simon, wodwene ho sɛ, ahemfoɔ hɔ na asase so ahemfo gyegye adwadeɛ anaa toɔ? Wɔn mma hɔ anaa ananafoɔ hɔ? Ɔka kyerɛ no sɛ, ananafoɔ hɔ no. Yesu buaa ne sɛ, ɛneɛ nama no de wɔn ho. Nanso sɛdeɛ ɛbɛyɔ na yɛrentu wɔn sintidua nti, kɔmpoano kɔto darewa. Na pataa a ɔbɛba kane no, wobue n'anom a, wobɛhunu dwetɛbena wɔ mu. Ɛno na fa kɔma ma me ne wɔ. Mathew asɛmpa ti 18. Ɛdɔn no mu na asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn bɛkaa sɛ, hwan ne ɔkɛseɛ koraa ɔsoro ahenni no mu? Na Yesu frɛɛ abɔfra bi de ne bɛgyinaa wɔn mfimfini, na wɔkaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mo annane na mo anyɛ sɛ mmɔfra a, morentumi nhyɛne ɔsoro ahenni no mu. Enti obiara a ɔbɛbrɛ ne ho ase sɛ abɔfra yi no, ɔno ara ne ɔkɛseɛ koraa ɔsoro ahenni no mu. Na obiara a ɔbɛgye abɔfra a ɔte sɛ baako me din mu no, wagye me. Na obiara a ɔbɛto nkuma a wɔgye me die yi mu baako sintidua no, ɛyɛ ma no sɛ wɔde awiyamboɔ sɛne ne kɔn, na wɔkɔdɔ no asukɔ ɛpobunu mu. Suntidua nti wiase nnue. Ɛtwa sɛ suntidua toɔ ba deɛ, nanso onipa a suntidua toɔ nam ne so ba no nnue. Na sɛ wɔn nsa anaa wɔn nan to wo suntidua a, twa, na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini anaa nsasini bɛkɔ nkwa mu, sene sɛ wowɔ nsa 2 anaa nan 2, na wɔde wo bɛto daa ogya no mu. Na sɛ w'ani to wo suntidua a, tu, na to firi wo ho twene. Na ɛyɛ ma wo sɛ wode ani korɔ bɛkɔ nkwa mu, sene sɛ wowɔ ani 2, na wɔde wo bɛto ogya ama ne hunu kurom. Monhwɛ, na moantiatia nkumaa yi mu baako anim. Na mese mo sɛ ɔsoro, wɔn abɔfoɔ hwɛ m'Agya a ɔwɔ soro no anim daa. Na Onipa Ba no baa sɛ ɔrebɛgye deɛ ayera. Modwene ho sɛn?
So onipa bi wɔ nwanten wɔ ha, na wɔn mu baako fom kwan a, ɔrenya duo kronkron no mmepɔ so na ɔnkɔhwehwɛ deɛ wafom kwan no anaa. Na sɛ ba sɛ ohu no a, nokorɛ mese mo sɛ, n'ani gye ne ho sene aduo kronkron a wamfom kwan no ho. Saa ara na ɛnyɛ adeɛ a Agya a ɔwɔ soro no pɛ sɛ nkumaa yi mu baako bɛyera. Na sɛ wo nua fom wo a, kɔ na kɔyi n'atɛn. Wo ne no nko ara ntɛm. Sɛ wotie wo a, woanya wo nua. Na sɛ wantie a, onipa baako anaa baanu ka wo ho. Na asɛm no nyinaa nyina adansefoɔ mmienu anaa mmiɛnsa anum. Na sɛ wantie wɔn nso a, ɔka kyerɛ asafo. Na sɛ wantie asafo no nso a, ɛne ebu no sɛ ɔbosonsomni ne togyini. Nokorɛ mese mo sɛ, biribiara a mobɛkyekyere no asase soɔ no, wɔbɛkyekyere no soro. Na biribiara a mobɛsane no asase soɔ no, wɔbɛsane no soro. Bio nokorɛ mese mo sɛ, mo mu baanu yɛ anokoro asase so wɔ asɛm biara a mobɛbisa ho a, m'Agya a ɔwɔ soro no bɛyɛ ama mo. Na deɛ baanu anaa baasa ahyia me din mu no, ɛhɔ na mewɔ wɔn mfinimfini. Ɛna Petro baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ, Awurade, mpere ahe na me nua fom me a memfa mfiri no? Enkosi mpere nso anaa? Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, Mense wo sɛ enkosi mpere nson, na mmom mpere 70 ahodoɔ nson. Yɛyi nti ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a ɔpɛɛ sɛ ɔne ne nkoa bu nkonta. Ofitii aseɛ buiɛ no, wɔde ɔbaako a wɔde no talenti 2,000 brɛɛ no. Ɛnam sɛ ɔnni deɛ wɔde bɛtua nti, ne wura no hyɛɛ sɛ wɔntɔn ne yere ne ne mma, ne deɛ ɔwɔ nyinaa na wɔmfa mbɛtua ka no. Ɛna akoa no gu nkotodwe srɛ no sɛ, Owura, to bu ase ma me, na mɛtua wo ne nyinaa. Na akoa no wura no hunu no mmɔbɔ, na ogyae no, na wɔde ka no kyɛɛ no. Na akoa no ara firi adie no, ɔkɔhunu ne nwura akoa no mu baako a ɔde no denare 100. Na ɔsoo no mu tim no amenewa kaa sɛ, tua me ka. Na nwura akoa no nso de ne ho hwee fam srɛ no sɛ, obu ase ma me na metua. Na ɔno deɛ wampene. Na wɔde no kɔto afiase sɛ enkosi sɛ obetua ɛka no. Na nwura akoa no hunu deɛ esiiɛ no, ɛyɛ wɔn ya pii. Na wɔba bɛka deɛ esiiɛ no nyinaa kyerɛ wɔn wura. Ɛna ne wura no frɛ no see no sɛ, akoa bɔne, wosrɛ me nti, mede ɛka no nyinaa mekyɛɛ wo. Ɛnsɛ sɛ wo nso wohunu wawura akoa mmɔbɔ sɛdeɛ mehunu wo mmɔbɔ no anaa? Na ne wura no bu fui. Wɔde no maa ahohiahiafoɔ sɛ enkosi sɛ obetua no deɛ ɔde no nyinaa. Saa ara na sɛ mo mu biara amfiri n'akoma mu amfa ne nua mfomsoɔ amfiri no a, me soro Agya nso bɛyɛ no. Mathew asɛmpa ti dunkron. Na ɛbaa sɛ Yesu wie nsɛm yi ka no, ofiri Galilea na ɔbaa Yudea ahyeɛ so Yordan agya, na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi na ɔsaa wɔn yadeɛ wɔ hɔ. Na Farisifoɔ baa ne nkyɛn bɛsɔɔ no hwɛɛ sɛ, obi wɔ ho kwan sɛ asɛm bi nti ogyaa ne yere anaa? Na obua see wɔn sɛ, monkenkane sɛ firi mfitiaseɛ no, deɛ ɔbɔɔ nnipa no, ɔbarima ne ɔbaa na ɔyɛ wɔn. Ɛna ɔkaa sɛ, yɛyi nti na onipa bɛgya agya ne ɛna, na ɔde ne ho akɔfam ne yere ho, na wɔn baanu abɛyɛ honam korɔ. Enti na wɔna so nyɛ baanu bio, na mmom wɔyɛ honam korɔ. Enti deɛ Onyankopɔn de abɔ mu no, ma onipa biara ntiti mu. Wɔka kyerɛ no sɛ, na adɛn nti na Mose hyɛɛ sɛ wɔmma awaregyaeɛ nwoma na onyaa no no? Ɔsee wɔn sɛ, mo akoma din nti na Mose maa mo kwan sɛ munyaa mo yerenom. Ɛfiri mfitiaseɛ no, anka nte saa. Enti mese mo sɛ, sɛ nyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere na ɔware foforɔ a, na wasɛe awadeɛ. Na deɛ ɔbɛware deɛ wagyae no no nso asɛe awadeɛ. Asuafoɔ no see no sɛ, sɛ onipa ne ne yere ntam te saa deɛ a, na ɛnyɛ sɛ wɔwareɛ. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɛnyɛ nnipa nyinaa na ɛbɛtumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn.
Na ayitutufoɔ bi wɔ hɔ a wɔwo wɔn saa firi wɔn na yam. Na ayitutufoɔ bi wɔ hɔ a nnipa na ɛyɛɛ wɔn saa. Na ayitutufoɔ bi nso wɔ hɔ a ɔsoro ahenni nti na wɔayɛ wɔn ho saa. Deɛ obetumi agyeɛ no, ma no nye. Ɛna ɔde mmɔfra brɛ ne sɛ wɔmfa ne nsa ngu wɔn so mmɔ mpaeɛ ma wɔn. Na asuafoɔ no kaa wɔn anim. Na Yesu kaa sɛ, momma mmɔfra no kwan na munnsi wɔn me nkyɛn ba kwan. Na yeinom sɛɛ yi na ɔsoro ahenni no wɔ wɔn. Na wɔde ne nsa guu wɔn so hyiraa wɔn na ofiri hɔ kɔɔe. Na hwɛ, obi baa hɔ bɛsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, ade pa bɛn na menyɛ na manya daa nkwa? na ɔsee ne sɛ, Adɛn nti na wobisa me papa ho asɛm? Ɔbaako na ɔyɛ. Na sɛ wopɛ sɛ wokɔ nkwa mu a, di mmara nsɛm no so. Ɔsee ne sɛ, deɛ ɛwɔ he? ɛna Yesu se, Deɛ ɛse, nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni adansekuru mu, di w'agya ne wo n'ani, dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Aberanteɛ no ka kyerɛɛ no sɛ, madi yeinom nyinaa so, ɛdeɛn na aka me bio? Yesu sie no sɛ, Sɛ wopɛ sɛ woyɛ pɛ a, kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ, na fa ma ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ soro, na bra bɛdi m'akyi. Aberanteɛ no tee asɛm no, ɔde awerɛhoɔ kɔɔeɛ, ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Ɛna Yesu ka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, ɛyɛ den ma ɔdefoɔ sɛ ɔbɛkɔ ɔsoro ahenni mu. Na bio mese mo sɛ, ɛyɛ mmerɛ ma yoma sɛ ɔbɛfa paneɛ tokuro mu sene sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na n'asuafoɔ no teeɛ no, ɛyɛ wɔn ahodwiri pii na wɔkaa sɛ, ɛneɛ na hwan na obetumi agye no nkwa? Na Yesu hwɛɛ wɔn see wɔn sɛ, Onipa fam na yei ntumi nyɛ hɔ. Na Nyankopɔn fam deɛ, ade nyinaa betumi ayɛ hɔ. Ɛna Petro bua see no sɛ, Hwɛ, yɛgya adeɛ nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Ɛdeɛn koraa na yɛbɛnya? Na Yesu see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, mo a mabɛdi m'akyiri yi, awo foforo no mu no, ɛda a Onipa Ba no bɛtena n'animuonyam ahennwa soɔ no, mo nso mobɛtena ahennwa 12 so abu Israel mmusuakuo 12 no atɛn. Na obiara a me nti wagya afie anaa nuabarimanom anaa nuabaanom anaa agya anaa ɛna anaa mma anaa nsase hɔ no, obenya no mmɔho pii na wanya daa nkwa afa. Na dikanfoɔ pii bɛdi akyiri, na akyikafoɔ abɛdi kan. Mathew asɛmpa tiaduonu. Na ɔsoro ahenni te sɛ onipa bi a ɔyɛ efiewura a ofiri adi anɔpa tutuutu sɛ ɔrekɔbɔ adwumayɛfoɔ paa kɔ ne turo mu. Na wɔne adwumayɛfoɔ no dii ano sɛ dakoro denare biako no, wɔmaa wɔkɔɔ ne bobeturo no mu. Na ofiri adi bɛyɛ dɔn a ɛtɔ so mmiɛnsa kɔhunu afoforɔ sɛ wɔgyinagyina dwa ase kwa. Na ɔsee wɔn nso sɛ, mo nso monkɔ me bobeturo mu, na deɛ tene no mɛma mo. Na wɔkɔe. Bio, ɛbɛyɛ dɔn a ɛtɔ so 9 ne nkron mu no, ofiri adi kɔyɔɔ saa ara. Na ɛbɛyɛ dɔn a ɛtɔ so 12 no, ofiri adi kɔhunu afoforɔ sɛ wɔgyinagyina hɔ kwa. Na ɔsee wɔn sɛ, adɛn nti na mogyinagyina ha kwa adekyee nyinaa yi? Wɔka kyerɛɛ no sɛ, obiara ma ɔyɛ mpaa. Ɔsee wɔn sɛ, mo nso monkɔ bobeturo mu hɔ. Ne duru anwummerɛ no, bobeturo no wura no ka kyerɛɛ n'abɔfra panin no sɛ, frɛ adwumayɛfoɔ no, na ma wɔn apaadeɛ firi wɔn a wɔdi akyire so kɔsi wɔn a wɔdi kan so. Na wɔn a wɔfaa wɔn bɛyɛ dɔn a ɛtɔ so 12 no baeɛ no, wɔn nyinaa nyaa denare. Na dikanfoɔ no baeɛ no, wɔsusuu sɛ wɔbɛnya deɛ ɛkyɛ ne saa. Na wɔn nso nyaa denare. Na ɛkaa wɔn nsa no, onwiinwii efiewura no ho sɛ, akyikafoɔ yi deɛ, dɔnhwere biako pɛ na wɔyɛ adwuma. Na wɔama wɔn ne yɛn a yɛfiri anɔpa ayɔ adwuma na awiase yɛn no pɛ. Na obua see wɔn mu baako sɛ, awɛ, menyɛɛ wo bɔne. Wonim yɛn ani ano denare anaa? Fa wo deɛ na kɔ. Mepɛ sɛ mema deɛ ɔbaa akyire yi sɛ wo
anaasɛ menni ho kwan sɛ mede me ama deɛ meyɔ deɛ mepɛ sɛ meyam yɛ nti ɛne w'ani abere yi. Saa na akyikafoɔ bɛdi kan, na dikanfoɔ adi akyiri. Wɔafrɛ bebree, nanso kakraa bi na wɔayi wɔn. Na Yesu rekɔ Yerusalem no, ɔfaa 12 nko ara kɔɔ nkyɛn ɔkwan no mu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛrekɔ Yerusalem, na wɔbɛyi wɔ nnipa ba no ahyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ nsa, na wɔabu no kumfɔ, na wɔde no ahyɛ amanamanmufoɔ nsa sɛ wɔnworo ne ho, na wɔnka no mpire, na wɔmmɔ n'asɛnnua mu. Na da ɛtɔ so nansa no, wɔanyane bio. Ɛna Sebedeo mma no na ne mma baa ne nkyɛn bɛkotow no, na ɔsrɛɛ ne hɔ biribi, na ɔsee no sɛ, ɛdeɛ na mopɛ? Ɔsee no sɛ, ama me mma 2 yi mu baako ntena wo nifa, na ɔbaako nso ntena wo benkum w'ahenni no mu. Na Yesu buaa sɛ, monim deɛ morebisa. Mobɛtumi anom kuruwa a merebɛnom no anaa? Ɔsee ne sɛ, yɛbɛtumi. Na ɔsee wɔn sɛ, me kuruwa deɛ mobɛnom, na me nifa ne me benkum tena deɛ, ɛnyɛ me deɛ sɛ mede bɛma, na wɔde bɛma wɔn a mɛgya asiesie ama wɔn. Na edu no teeɛ no, anuanom baanu no asɛm no anyɛ wɔn abɔdwo. Na Yesu frɛɛ wɔn bae, na ɔkaa sɛ, monim sɛ wiase amanaman ahemfo di wɔn so sɛ awuranom, na wɔn mu akɛseɛ di wɔn so tumi. Na nte saa mu, na mmom obiara a ɔpɛ sɛ wɔyɛ kɛseɛ mu no, ɔnyɛ mo somfoɔ, na obiara a ɔpɛ sɛ wɔdi kan mu no, ɔnyɛ mo akoa. Sɛdeɛ onipa ba no ama sɛ wɔn som no, na mmom ɔbɛsome, na wɔde ne kra bɛyɛ agyedeɛ maa nnipa pii ne no. Na ofiri Yeriko korɔ no, nkurɔfokuo pii dii n'akyi. Na hwɛ, anifurafoɔ 2 a wɔtete nkwankyɛn tee sɛ Yesu twa mu no, wɔteɛteɛ mu sɛ, Woyɛ mmɔbɔ, Awurade, David ba. Na nkurɔfokuo no kaa wɔn anim sɛ wɔmmua wɔn ano. Ɛno mmom na ɔteɛteɛ mu denden sɛ, Woyɛ mmɔbɔ, Awurade, David ba. Na Yesu gyina frɛɛ wɔn sɛ, ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɔ me ma mo? Wɔsee no sɛ, Awurade, sɛ yɛnim mmue. Na Yesu huu wɔn mmɔbɔ, na ɔde ne nsa kaa wɔn ani, na ntɛm a wohunu adeɛ na odii n'akyi. Mathew asɛmpa tie 21. Na ɔbɛn Yerusalem na oduruu Betfage ngo bepɔ ho no, ɛna Yesu somaa n'asuafoɔ baanu see wɔn sɛ, monkɔ nkuro a ɛda mo anim yi ase, na ntɛm ara mobɛhunu afurumu a wasa no homa ne ne ba. Monsane wɔn fa wɔn mmrɛ me. Na sɛ obi ka asɛm bi kyerɛ mo a, monka sɛ wɔn ho hia Awurade, na ntɛm ara ɔbɛma mo de wɔn aba. Na yɛn nyinaa sii, na deɛ odiyifoɔ no kaeɛ no aba mu sɛ, monka nkyerɛ Sion babaa sɛ, hwɛ, wo hene ba wo nkyɛn, ɔdwo, na ɔte afunumu ne afunumu a ɔsoa nneɛma ba so. Na asuafoɔ no kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no, de afunumu no ne ne ba no bae, na wɔde wɔn ntadeɛ guguu wɔn so, na wɔtenaa so. Na nkurɔfokuo no mu pii de wɔn ntadeɛ sesɛɛ kwaa no mu, ɛna ebinom nso twaa dua man ɛna wɔde sesɛɛ kwaa no mu. Na nkurɔfoɔ akuakuo a wɔdi kan ne wɔn wɔdi akyire teateaa mu sɛ, Hosanna, David ba no. Nhyira ne nea ɔnam Awurade din mu reba no. Hosanna wɔ sorosoro no ha. Na oduruu Yerusalem no, kuromu no nyinaa bɔ otwi sɛ, hwan ni? Na nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, wei ni Yesu odiyifoɔ a ofiri Nasaret a ɛwɔ Galilea no. Na Yesu kɔɔ asɔrefie, na ɔkɔpamoo wɔn a wɔretɔn ne wɔn a wɔtɔ firii asɔrefie hɔ, na wɔkaa sikasesafoɔ ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa butuu, na ɔsee wɔn sɛ, wɔatwerɛ sɛ, ɔbɛfrɛ me fie asɔrefie, na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na nifurafoɔ ne mpakye baa ne nkyɛn asɔrefie hɔ, na ɔsaa wɔn yadeɛ.
Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne twerɛfo no hunu anwanwade a wɔyɔɔyɛ ne mmɔfra a wɔteatea mu asɔrefie sɛ, Hosiana, Dawid ba no. anyɛ wɔn abɔdwo. Na wɔsee no sɛ, wote deɛ yɛnom kan. Na Yesu see wɔn sɛ, ane monkenka ne pɛn sɛ nkɔkoa ne wɔn a wɔnom nufoɔ anum na wɔasiesie ayɛyi anaa? Na ogyaa wɔn hɔ firi kuro no mu kɔɔ Betania kɔtenaa hɔ. Na nɔpa a wɔsan ba kuro no mu no, ɛkɔm dee no. Na ohunuu borɔdɔma bi kwan soɔ no, ɔkɔɔ ho, na wanhu hwee wɔ so sɛ ahan nko a. Na wɔsɛɛ no sɛ, worenso aba biara da. Na amunum hɔ ara na borɔdɔma no poeɛ. Asuafo no huiɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa, na wɔkaa sɛ, dɛn na amunum ha yi a borɔdɔma yi apoi? Na Yesu bua see wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mowɔ gyidie na monnye akyinyi a, anka ɛnyɛ borɔdɔma yi deɛ nko na mobɛwɔ. Na anka mobɛka akyerɛ bepɔ yi sɛ, tutu na kɔhwe po mu, na ɛbɛyɔ. Na biribiara a mobɛbisa mpaebɔ mu na mogyidie no, mobɛnya. Na oduruu asɔrefie na wɔkyerɛkyerɛ no, asɔfoɔ ne ɔman no mu mpanimfoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, tumi bɛn na wode yɔ nneɔma yi, na hwan na ɔmaa wo tumi yi? Na Yesu buaa see wɔn sɛ, me nso mɛbisa mo asɛm baako a sɛ moka kyerɛ me a, me nso mɛka tumi a mede me yɔ nneɔma yi makyerɛ mo. Yohane asubɔ no, ɛfiri he? Ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nipa? Na osusuu wɔn mu sɛ, sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a, ɔbɛsi yɛn sɛ adɛn nti na moanye no anie. Na sɛ yɛka sɛ ɛfiri nipa a, yɛsuro nkurɔfokuo no, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa bu Yohane sɛ odiyifoɔ. Na obuaa Yesu sɛ, yɛnim. Na ɔno nso ka kyerɛɛ wɔn sɛ, me nso merenka tumi ko a mede me yɔ yeinom menkyerɛ mo. Na modwene ho sɛn? Ɔbarima bi wɔ mma baanu, na ɔkɔɔ deɛ odi kan no hɔ sɛ, ɔba, nnɛ kɔyɔ me bobeturo mu adwuma. Na obuaa sɛ, wiɛ, owura, na wankɔ. Na ɔkɔɔ deɛ ɔka ne ho no hɔ kɔkaa saa ara kyerɛɛ no. Na obuaa sɛ, merenkɔ. Na kyerɛ yi onuu ne ho na ɔkɔe. Wɔn mmienu yi mu hwan na ɔyɛ ɔdeɛ n'agya pɛ? Na wɔse, deɛ odi akyiri no. Yesu see wɔn sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, sogyefoɔ ne nnwamanfoɔ redi mo anim akɔ Onyankopɔn ahenni mu. Na Yohane nam tenenee kwan mu baa mo nkyɛn, na mo annye no ani. Na togyefoɔ ne nnwamanfoɔ na wɔgyee no diiɛ, na mo nso muhunuiɛ no, mo anu mo ho akyire yi annye no ani. Montie ɛbɛ foforɔ. Afiewura bi wɔ hɔ a ɔyɛ ɔbobeturo. Wɔgye ho ban hyiae. Na wɔtuu mu nsakyiri amena, na wɔtoo abantentene, na wɔde fam akuafoɔ bi, na wɔgyaa hɔ kɔɔ baabi. Na aduaba berɛ duruiɛ no, ɔsomaa ne nkoa kɔɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ wɔnkɔgye n'aduaba mmra. Na akuafoɔ no faa ne nkoa no, na wɔhwee bi, na wɔkum bi, na wɔsii bi aboɔ. Bio, ɔsomaa nkoa foforɔ a wɔdɔɔso sene akane deɛ no, nanso wɔyɛ wɔn saa ara. Na akyire yi, ɔsomaa ne ba kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ ɔbɛfɛre me ba. Nanso akuafoɔ no hunuu ɔba no, wɔkekaa wɔn mu sɛ, oyi ne ɔdidifoɔ no. Mommra ma yɛnku no, na n'apagyadeɛ no ɛnyɛ yɛn deɛ. Na wɔfaa no twee no firi bobeturo no mu hɔ kokum no. Enti da bobeturo wura no bɛba no, ɛdeɛ na ɔbɛyɛ akuafoɔ no? Ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɔbɛsɛe nnipa bɔne no pasaa, na ɔde bobeturo no ama akuafoɔ foforɔ a ɔde aduaba bɛbrɛ no ne bere mu. Yesu see wɔn sɛ, monkenka ne ntwerɛ nsɛm no mu pɛn sɛ, ɔbo abantofoɔ apoɔ no, ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no twe asotiboɔ. Yei firi Awurade na ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. Enti mese mo sɛ,
Obegye Nyankopɔn ahenni no afiri mo nsam de akɔma ɔman a wɔde mu aduaba bɛba. Na deɛ ɔbɛhwe ɔbɔ yi soɔ no, ne mu bɛbubu. Na deɛ ɛbɛhwe ne soɔ no, ɛbɛpɛkyɛ no. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ no tee ne mɛ no, ohunu sɛ wɔn ho asɛm na wɔka. Na ɔhwehwɛɛ sɛ wɔkye no no, osuro nkurɔfoɔ akuakuo no, ɛfiri sɛ na obu ne sɛ odiyifoɔ. Mathew asɛmpa tie 22. Na Yesu kasa kyerɛɛ wɔn mmebuo mu bio sɛ, Ɔsoro ahenni te sɛ ɔhene bi a wɔhyia ayeforo maa ne ba. Na wɔsomaa ne nkoa sɛ wɔnkɔfrɛ wɔn a wɔahyia wɔn no mmra ayeforo no ase no. Wampɛ sɛ wɔba. Bio, ɔsomaa nkoa foforɔ sɛ, monkɔka nkyerɛ wɔn a wɔahyia wɔn no sɛ, hwɛ, masiesie m'aduane. Wakum m'anantwie ne me nyɛmmoa. Na wawie ade nyinaa. Mommra ayeforo no ase. Na wɔn deɛ wɔamfa anyɛ hwee, na wɔkokɔɔeɛ. Obi kɔɔ n'afuo mu, na obi nso kɔdii ne dwa. Na wɔn a aka no kɔkyekyere ne nkoa no bɔɔ wɔn adapaa kunkum wɔn. Na ɔhene no teeɛ no, ne bo fui. Na ɔsomaa ne dɔm ma wɔkukunkum awudifoɔ no, na wɔhyee wɔn kuro. Ɛna ɔsee ne nkoa no sɛ, wɔasiesie ayeforɔhyia no deɛ, nanso wɔn a wɔahyia wɔn no, ansɛ wɔn. Enti monkɔ atempɔn nkwanta so, na dodoɔ ara a mobɛhu wɔn no, momfrɛ wɔn mmra ayeforo no ase. Na nkoa no firi adi kɔɔ akwan so, kɔboaboa dodoɔ a wɔhunu wɔn ano, nipa bɔne ne nipa pa. Na adidifoɔ bɛhyɛɛ ayeforɔhyia dan no ma. Na ɔhene no baa mu bɛhwɛɛ adidifoɔ no. Ɔbɛhunu onipa bi a ɔnhyɛ ayeforɔhyia ataadeɛ wɔ hɔ. Na ɔsee no sɛ, awɛ, wobaa mu ha sɛn ni na wonhyɛ ayeforɔhyia ataadeɛ yi. Na ɔtɔree mu. Ɛna ɔhene no see asomfoɔ no sɛ, wɔnkyekyere ne nan ne ne nsa mfa no nkɔto ntwene akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osum ne setwerɛ wɔ. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no dɔɔso. Nanso wɔn a wɔayi wɔn no deɛ, wɔyɛ kakraa bi. Ɛno na Farisifoɔ no kɔkɔtuu agyina sɛdeɛ wɔbɛsum no fidie kasa mu. Na ɔsomaa wɔn asuafoɔ kaa Herodefoɔ no ho baa ne nkyɛn sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafoɔ, na wokyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu. Nanso obiara sɛm mfa wo ho, na wonhwɛ nnipa anim. Enti kyerɛ yɛn deɛ wodwen. Ɛwɔ ho kwan sɛ woyi toɔ ma Kaesare, anaasɛ wonyi. Na Yesu hunu wɔn mumuyɔ no, ɔkaa sɛ, Munya atwomfoɔ. Adɛn na moresɔ me ahwɛ? Momfa ɛtoɔ sika no bi mɛkyerɛ me. Na wɔde dinare brɛɛ no, na ɔsee wɔn sɛ, Hwan mfonini ne atwerɛni? Ɔse, Kaesare dea. ɛna ɔsee wɔn sɛ, Ɛneɛ, momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, ne Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn. Na ɔteeɛ no, ɛyɛ wɔn nwanwa, na ogyaa no hɔ kɔɔe. Da no ara na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre ni hɔ no baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfo, Mose kaa sɛ, sɛ obi wu na ɔnim a, ne nua nko ara na yere no, na ɔnwo ma ma ne nua no. Na nuanom nso tenaa yɛn nkyɛn ha. Deɛ ɔdi kan no waree, na owui, wanya ma. Na ogyaa na yere maa ne nua. Saa ara nso na deɛ ɔtɔ so mmienu no, ɛne mmiɛnsa no yɔe de kɔduruu nson no soɔ. Na wɔn nyinaa akyiri no, ɔbaa no nso wui. Enti wɔwusɔreɛ mu no, nson no mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere, ɛfiri sɛ wɔn nyinaa aware no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Mopom, na monim twerɛ nsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden. Owusɔreɛ mu no, wɔnware na wɔmma awadeɛ. Na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro. Na ɛfa awufoɔ sɔreɛ ho deɛ, monkenkane deɛ Onyankopɔn kaeɛ no pɛn sɛ, Mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn. Onyankopɔn nyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn.
Na nkurɔfoɔ akuakuo no teeɛ no, ne nkyerɛkyerɛ no yɛɛ wɔn ahodwiri. Na Farisifoɔ no tee sɛ watua Sadukifoɔ no ano no, wɔkɔhyia faako. Na wɔn mu baako a ɔyɛ mmaranimfoɔ bisaa no de sɔɔ no hwɛɛ sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, mmara no mu kɛseɛ ne deɛ ɛwɔ he? Na ɔsee no sɛ, Dɔ Awurade wo Nyankopɔn w'akoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa mu ne w'adwene nyinaa mu. Yei ne mmara no mu kɛseɛ ne deɛ di kan. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ no, dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mmaransɛm mmienu yi so na mmara ne adiyifoɔ no nyinaa sɛne. Na Farisifoɔ no hyiaeɛ no, Yesu bisaa wɔn sɛ, Modwene Kristo no ho sɛn? Hwan ba ne no? Ɔsee no sɛ, Dawid. Ɔsee wɔn sɛ, Na afei adɛn na Dawid nam honhom mu frɛ no owura ka sɛ, Awurade see me wura sɛ, tena me nifa kɔsi sɛ mede w'atamfo bɛgu wo nan ase. Sɛ Dawid frɛ no owura a, na ɛyɛ dɛn na ɔyɛ ne ba? Na obiara ntumi ammua n'asɛm biara, nanso efiri da no, obiara ntumi ammisa no asɛm biara bio. Mathew asɛmpa tie 23. Ɛnna Yesu kasa kyerɛɛ nkurɔfoɔ akuakuo ne n'asuafoɔ no sɛ, Mose akonnwa so na atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ atena. Enti deɛ wɔbɛse mo sɛ munni so no nyinaa, munni so na monyɔ. Na wɔn nnwuma deɛ, monnyɔ, ɛfiri sɛ wɔka, nanso wɔnyɔ. Na wɔkyekyere ne so aduduro to nnipa mmatiri so, na wɔn ara deɛ, wɔmpɛ sɛ wɔde wɔn nsateaa mpo ka. Na wɔyɔ wɔn nnwuma nyinaa sɛdeɛ nnipa bɛhu wɔn. Na wɔyɔ wɔn kaeɛ nwoma tɛtrɛtɛ, na wɔyɔ wɔn ntadeɛ ano nnwo akɛse. Na wɔpɛ mpanin tenabea adidi ase, ne mpanin nkonnwa nhyiadan mu, ne edwom nkyia, ne sɛ nnipa bɛfrɛ wɔn rabi. Na mo deɛ, wɔmfrɛ mo rabi, na wɔbaako ne mo kyerɛkyerɛfoɔ. Na mo nyinaa yɛ anuanom. Na momfrɛ obiara mo agya asase so, na ɔbaako ne mo agya, ɔne deɛ ɔwɔ soro no. Nanso wɔmfrɛ mo akyerɛkyerɛfoɔ, na ɔbaako ne mo kyerɛkyerɛfoɔ, ɔne Kristo no. Na deɛ ɔyɛ mo mu kɛseɛ no ɛnyɛ mo somfoɔ. Na obiara a ɔbɛma ne ho soɔ no, wɔbɛbrɛ no ase. Na obiara a ɔbɛbrɛ ne ho ase no, wɔbɛma no so. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ moto asoro ahenni mu nnipa anim, na mo ara monkɔ mu, nanso wɔn a wɔrekɔ mu no, momma wɔn kwan nkɔ mu. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ momemene akunafoɔ adan, na mobɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Yɛyi nti mobɛnya afɔbu a ɛboro soɔ. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ motwa ɛpo ne asase ho hyia sɛ mobɛyɛ onipa baako mu fekuni, na sɛ wɔyɛ a, moyɛ no amanehunu kurom ni mmɔho mmienu sene mo ara. Munnue, mo akwankyerɛfoɔ anifirafoɔ a moka sɛ, obi ka asɔredan ntam a ɛnyɛ hwee, na sɛ wɔka asɔredan sika kɔkɔɔ deɛ a, ɛkyekyere no. Nkwasea ne anifirafoɔ, deɛ wɔhe ne so, sika kɔkɔɔ no anaa asɔredan a ɛmɛ sika kɔkɔɔ no ho teɛ no. Na obi ka afɔrebukyia a ɛnyɛ hwee, na sɛ wɔka yɛyɛde egu soɔ no deɛ a, ɛkyekyere no. Anifirafoɔ, deɛ wɔhe ne so, ayɛyɛdeɛ no anaa afɔrebukyia a ɛma ayɛyɛdeɛ no ho teɛ no. Enti deɛ ɔde afɔrebukyia bɛka ntam no, ɔde ɛno ne deɛ ɛwɔ soɔ no nyinaa na ɛka. Na deɛ ɔde asɔredan ka ntam no, wɔde ɛno ne deɛ ɔte mu no na ɛka. Na deɛ ɔde ɔsoro ka ntam no, wɔde Nyankopɔn ahennwa ne deɛ ɔte soɔ no na ɛka. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ moyi ɛme ne nunum ne ntɛtɛ ho ntotosoɔ duduma, na mogya mmara mu deɛ ɛsom boɔ no, atemmuo ne mmɔborɔhunu ne gyidie. Yei na nkɛsɛ sɛ moyɔ, na monnya biako no nso. Akwankyerɛfoɔ anifirafoɔ a mosɔne yi nwansanatwene, na momene yoma. Munnue,
mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ mohohoro kuruwa ne ayowa akyiri, na emu de adwotwa ne adufuru pɛ ahyɛ ma. Farisini ne frɛni, ohoro kuruwa ne ayowa no mu kane, na akyiri nso afi. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ mote sɛ ɛda a waka ho a ɛho a wohunu yɛ fɛ, na mu deɛ efunu no mpɛ ne efi nyinaa yɛ ma. Saa ara nso na mote sɛ nnipa tenenee wɔ nnipa anim, na mo mu deɛ nyaatwom ne amumuyɔ ayɛ ma. Munnue, mo atwerɛfoɔ ne farisifoɔ nyaatwomfoɔ, sɛ mototo adiyifoɔ nna soɔ, na musiesie ateneneefoɔ aboda mu. Na moka sɛ, sɛ yɛwɔ yɛn agyanom berɛ so a, anka yɛne wɔn remmom nhwie adiyifoɔ no mogya mu. Yei na modidi mo ho adanseɛ sɛ wɔn a wɔkum adiyifoɔ no ma ne mo. Mo nso monhyɛ mo agyanom susukora no ma. Awɔ, nkuruntiama. Mobɛyɛ dɛn adwane amanehunu kurom atemmuo? Hwɛ, yɛn nti meresoma adiyifoɔ ne anyansafoɔ ne atwerɛfoɔ aba mo nkyɛn, na mobɛkum wɔn mu bi abɔ wɔn asɛnnua mu, na moaka wɔn mu bi mpire mo hyiadan mu, na moataa wɔn afiri kuro mu akɔ kuro mu. Na mogya tenenee a wɔahwie agu asase so nyinaa, ɛfiri Habel tenenee mogya so de besi Baraki aba Sakaria a mukum na sɔɔda ne afɔrebukyia ntam no mogya so aba mo so. Nokorɛ mese mo sɛ, yɛnum nyinaa bɛba nnɛmma yi so. Yerusalem, Yerusalem, wo a wokum adiyifoɔ na wosii wɔn a wɔasoma wɔ wo nkyɛn no aboɔ. Ɛmpra he na nka mepɛɛ sɛ mɛboaboa wo mmaa no, sɛdeɛ akokɔ baata aboaboa ne mmaa no ne ntaban ase, nanso moampɛ. Hwɛ, wobɛgya mo fie fituu ama mo. Na mese mo sɛ, ɛfiri sɛ morenhu me de bɛkɔ akɔsi sɛ mobɛka sɛ, nhyira ne deɛ ɔnam Awurade din mu reba no. Mathew asɛmpa ti 24. Na Yesu firi adi firi asɔrefie hɔ kɔe. Na n'asuafoɔ no baa ne nkyɛn sɛ ɔbɛkyerɛ n'asɔrefie abaa no. Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhunu yeinom. Nokorɛ mese mo sɛ, wɔrennya ɔboɔ so ɛha a wɔrenwiri ngu fam. Na ɔte Ngo Bepɔ so no, asuafoɔ no baa ne nkyɛn wɔ afa baabi bɛkaa sɛ, ka kyerɛ yɛn, da bɛn na yeinom bɛyɛ hɔ? Na deɛ na ɛbɛyɛ wo ba ne wiase awieyɛ no ho nsɛnkyerɛnne? Na Yesu bua see wɔn sɛ, monhwɛ na obi anaadaa mo. Na nnipa bebree de me din bɛba abɛka sɛ, mene Kristo no, na wɔbɛdaadaa nnipa pii. Na mobɛte ɔko ne akosɛm. Monhwɛ na makoma antu, ɛfiri sɛ ɛtwa sɛ ɛba, nanso na awieeɛ no nya nnuri. Na ɔman bɛsɔre ɔman so ne ahennie so, na kɔm ne asase wosoɔ bɛba mmeammea. Na yeinom nyinaa ne awoko yi a mfitiaseɛ. Ɛna wɔbɛyi mu ama ahohiahia, na wakum mo. Na me din nti aman nyinaa bɛtane mo. Na ɛno na ɛbɛto nnipa bebree suntidua. Na wɔbɛyiyi wɔn ho ama, na watentane wɔn ho. Na adiyifoɔ atorofoɔ bebree bɛsɔre, na wɔabɛdaadaa nnipa bebree. Na nam sɛ mumuyɔ bɛdɔɔso nti, wɔn mu dodoɔ no ara dɔ ano bɛdwo. Na deɛ wɔbɛgyina kɔduru awieeɛ no, ɔno na wɔbɛgye no. Na wɔbɛka ahennie no ho asɛmpa yi wiase nyinaa de adi amanaman nyinaa adanseɛ. Ɛno ansa na awieeɛ no bɛba. Enti sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ ɔman no a odiyifoɔ Daniel kaeɛ no sɛ ɛgyina kronkronbea hɔ no a, deɛ ɔrekenkan no, ma no nte aseɛ. Ɛno na wɔn a wɔwɔ Yudea anwane nkɔ bepɔ soɔ. Deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no, ma no nsane mmɛfa biribi mfiri ne dan mu. Na deɛ ɔwɔ wira mu nso nsane n'akyiri mmɛfa ne ntoma. Na wɔn a wɔafa afuro ne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no, nnue. Na mommɔ mpaeɛ na modwane no amma awɔberɛ anaa homeda. Ɛno na ahohiahia kɛseɛ a ɛfiri wiase mfitiaseɛ de bɛsi na ebi maa da, nanso ebi remma da bɛba. Na sɛ wɔantwa na no so a, anka wɔrennye ɔhonam biara. Nanso wɔn a wɔyi wɔn no nti, obɛtwa na no so.
ɛno na so obi ka sɛ hwɛ Kristo no wɔ ha anaasɛ ɔwɔ ha a munyi nni na Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne akɛseɛ ne anwanwadeɛ na sɛ bɛtumi a anka wɔbɛdaadaa wɔn a wɔayi wɔn no mpo. Hwɛ maka makyerɛ mo dada enti sɛ wɔka kyerɛ mo sɛ hwɛ ɔwɔ serɛ so a monkɔ hwɛ ɔwɔ nnipa mu a munyi nni na sɛdeɛ anyinam pae firi apueeɛ na ɛhyerɛn kɔ atɔeɛ no sɛdeɛ onipa ba no ba nso bɛyɛ ara ne no na faako a ɛfunu wɔ no ɛhɔ na akɔdeɛ boaboa wɔn ano. Ne nano mu ahohiahia akyiri no ntɛm ara owia bɛduru sum na ɔsrane renhyerɛn na nsoroma bɛtutu firi soro agu fam na ɔsoro ahoɔden awo so. ɛno ne onipa ba no sɛnkyerɛnneɛ bɛda adi wɔ soro na asase so mmusuakuo nyinaa bɛsu na wɔbɛhunu onipa ba no sɛ ɔreba ɔsoro mmurunkum mu ahoɔden ne animuonyam kɛseɛ mu na wɔbɛsoma n'abɔfoɔ ama wɔde totorobɛnto a ne so aba na waboaboa wɔn a wɔayi wɔn no ano afiri wiase mframa nan no mu afiri ɔsoro ano akɔpem ano. Munsua borɔdɔma ho bɛ no sɛ ne ban nya yɛ frɔmfrɔm na ɛreyiyi nhahan a na monim sɛ huhuro berɛ abɛn. Saa ara nso na mo nso sɛ mohunu yeinom nyinaa monhunu sɛ abɛn na aduru apɔna no. Nokorɛ mese mo sɛ awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam gye sɛ yeinom nyinaa ba mu ansa. Ɔsoro ne asase bɛtwam akɔ na me nsɛm deɛ rentwam da. Ne da no ne dɔnko no deɛ obiara nnim ɔsoro abɔfoɔ ne ɔba no mpo nnim gye Agya no nko ara. Na sɛdeɛ Noa nna no yɛeɛ no saa ara nso na onipa ba no ba bɛyɛ. Na sɛdeɛ na adi nsuyiriɛ no mu wɔdidiiɛ na wɔnomyɛ na wɔwareɛ na wɔma awadeɛ de kɔsii da a Noa hyɛne adaka no mu na wɔanhunu de kɔsii sɛ nsuo bɛfa wɔn nyinaa kɔɔeɛ no saa ara nso na onipa ba no ba bɛyɛ. Ɛna nnipa baanu a wɔwɔ afuo mu wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya baako. Mmaa mmienu a wɔreyam awiyammoɔ soɔ wɔbɛfa ɔbaako na wɔagya ɔbaako. Enti monwɛn ɛfiri sɛ monnim da ko a mo wura bɛba. Na monhunu yei sɛ efie wura no nim ɔdasu ko a owifoɔ bɛba a anka ɔbɛwɛn na wɔama wɔametu ne dan ase amma mu. Yei nti monsiesie mo ho nsie ɛfiri sɛ dɔn a monwene ho no mu na onipa ba no reba. Na hwan koraa ne akoa nokwafoɔ ne ɔbadwemba a ne wura no de no asi n'asomfoɔ so sɛ ɔmma wɔn aduane ɛberɛ ɛsɛ mu. Nhyira ne akoa a ne wura ba a ɔbɛhunu sɛ ɔreyɛ saa. Nokorɛ mese mo sɛ ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so. Na sɛ akoa bɔne no ka no n'akoma mu sɛ me wura rekyɛre ba na wɔfiri aseɛ boro ne nwira kwaa na wɔne ansabofoɔ didi nom a akoa no wura bɛba da a n'ani nna no kwan ne dɔn a ɔnnii mu wabɛtwa ne mu mmienu na wama wɔne nya atwomfoɔ anya kyɛfa korɔ. Ɛhɔ na osu ne sitwerɛ wɔ. Mathew asɛmpa tie 25. Ɛna wɔde ɔsoro ahenni no bɛto mmabaawa du bi a wɔtase wɔn kanea firi adi sɛ wɔrekɔhyia ayeforo kunu no ho. Na wɔn mu num yɛ nkwasea ɛna num nso yɛ madwemma. Na nkwaseafoɔ no fa wɔn kanea no wɔamfa ngo ankura. Na madwemma no fa ngugu ntoa mu ka wɔn kanea ho. Na ayeforo kunu no kyɛreɛ no wɔn nyinaa ni kumui na wɔde dae. Na dasuo mu no wɔte nteamu sɛ hwɛ ayeforo kunu no ni o mumfiri nkɔhyia no. Ɛna mmabaawa no nyinaa sɔre keka wɔn kanea. Na nkwaseafoɔ no ka kyerɛ madwemma no sɛ momma yɛn ngo no bi na yɛn kanea redundum. Na madwemma no buaa sɛ dabi ɛrenso yɛn ne mo na monkɔ wɔn a wɔtɔn mmom nkyɛn nkɔtɔ mo deɛ. Na wɔrekɔ akɔtɔ bie no ayeforo kunu no bae. Na wɔn a wɔasiesie wɔn ho no ne no kɔɔ ayeforo hyia no ase na wɔtoo pono no mu. Na kyerɛ yi no mmabaawa a aka no nso ba bɛkaa sɛ owura owura hini yɛn. Na obuaa sɛ nokorɛ mese mo sɛ minni mo. Enti monwɛn
na munnim da anaa dɔnko no. Na ɛte sɛ onipa bi a wotu kwan akɔ baabi, na ɔfrɛ ɔno ane nko a, na ɔde deɛ ɔwɔ hyɛɛ wɔn nsa. Na ɔmaa ɔbaako talenti 5, na ɔbaako 2, na ɔbaako nso 2, sɛdeɛ wɔn mu biara hoɔden teɛ, na otu kwan. Na ntɛm ara deɛ onyaa talenti 5 no kɔe, ɛkɔyɛɛ adwuma na onyaa ho talenti 5. Saa ara na deɛ onyaa 2 no nso konyaa 2 kaa ho. Na deɛ onyaa 2 no deɛ, ɔkɔ kɔfunu fam, na wɔde ne wura no sika no sieeɛ. Na kyɛreɛ no, nkoa no wura no bae, na ɔne wɔn bɛbu nkonta. Na deɛ onyaa talenti 5 no bae, de talenti 5 kaa ho baa sɛ, "Owura, talenti 5 na wode hyɛɛ me nsa. Hwɛ, manya talenti foforo 5 aka ho." Ne wura no se no sɛ, "Mo akoa pa ne nokwafoɔ, wɔde kakra yi ho nokorɛ. Mede wo bɛsi nneɔma pii so, ɔwura anigye mu." Na deɛ onyaa talenti 2 no baa sɛ, "Owura, talenti 2 na wode hyɛɛ me nsa. Hwɛ, manya talenti foforo 2 aka ho." Ne wura no se no sɛ, "Mo akoa pa nokwafoɔ, wɔde kakra yi ho nokorɛ. Mede wo bɛsi nneɔma pii so, ɔwura anigye mu." Na deɛ onyaa talenti 2 no nso baa sɛ, "Owura, menim sɛ woyɛ nnipa a woyɛ den a wotwa faako a wonnuaeɛ, na woboaboa ano faako a womfa mpeteeɛ. Enti mesuroe, na mede wo talenti no mekɔsie fam. Hwɛ, w'adeɛ ni." Ɛna ne wura no bua see no sɛ, "Akoa bɔne ne onihafoɔ, wonim sɛ metwa faako a mennuaeɛ, na meboaboa ano faako a memfa mpeteeɛ. Ɛneɛ anka ɛsɛ sɛ wode sika no kɔhyɛ sikasesafoɔ nsa, na meba a mabɛgye m'adeɛ ne ho nsi ho. Enti monye ne nsɛm talenti no, na momfa nkɔma deɛ ɔwɔ talenti 10 no. Na obiara a ɔwɔ no, wɔbɛma no na wanya aboro so. Na deɛ ɔnni bie no deɛ ɔwɔ no mpo wɔbɛgye afiri ne nsɛm. Na koa a ne ho nni mfasoɔ no, momfa no nkɔto ntwene akyirikyiri sum no mu. Ɛhɔ na osu ne setwerɛ wɔ. Na onipa ba no bɛba n'animuonyam mu a n'abɔfoɔ nyinaa ka ne ho no, ɔbɛtena n'animuonyam ahennwa so. Na ɔbɛboaboa amanaman nyinaa ano n'anim. Na ɔbɛpaapaa wɔn mu sɛnea odwanhwɛfoɔ paapaa nnwanten ne mmirekyie mu. Na wɔde nnwanten no bɛgyina ne nifa, na wɔde mmirekyie no agyina benkum. Ɛno na ɔhene bɛsɛ wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ, "Mo a mɛgye ahyira mo, mommra mɛfa ahenni a wɔasiesie ama mo firi wiase mfitiaseɛ no nni. Ɛkɔm dee me, na momaa me biribi dii. Na sukɔm dee me, na momaa me nsuo nomee. Meyɛ ɔhɔhoɔ, na mofaa me kɔɔ mo fie. Medaa adagya, na mofira me ntoma. Meyaree, na mobɛhwɛɛ me. Meda afiase, na mobaa me nkyɛn." Ɛna nnipa trenee no bɛbua no sɛ, "Awurade, da bɛn ne yɛhunu wo sɛ kɔm de woɔ, nneɛma wɔ aduane, anaasɛ sukɔm de woɔ, nneɛma wɔ nsuo nomyɛ? Afei, da bɛn ne yɛhunu sɛ woyɛ ɔhɔhoɔ na yɛfaa wo kɔɔ fie, anaasɛ woda adagya na yɛfira wo ntoma? Afei, da bɛn ne yɛhunu wo sɛ woyare, anaasɛ woda afiase na yɛbaa wo nkyɛn?" Na ɔhene bɛbua ase wɔn sɛ, "Nokorɛ mese mo sɛ moayɔ ama me nuanom nketewa yi mu baako yi, moayɔ ama me." Ɛna wɔbɛka akyerɛ wɔn a wɔwɔ benkum no nso sɛ, "Mo a wɔadome mo, momfiri me so nkɔdaa wogya a wɔasiesie ama ɔbonsam ne n'abɔfoɔ no mu. Na ɛkɔm dee me, na moamma me biribi ani. Sukɔm dee me, na moamma me biribi anom. Meyɛ ɔhɔhoɔ, na moamfa me ankɔ mo fie. Meda adagya, na moamfira me ntoma. Meyaree, na meda afiase, na moammɛhwɛ me." Ɛna wɔn nso bɛbua sɛ, "Awurade, da bɛn ne yɛhunu wo sɛ kɔm de woɔ, anaasɛ sukɔm de woɔ, anaasɛ woyɛ ɔhɔhoɔ, anaasɛ woda adagya, anaasɛ woyare, anaasɛ woda afiase na yɛammɛsom wɔ?" Ɛna wɔbɛbua wɔn sɛ, "Nokorɛ mese mo sɛ moanyɔ ama nketewa yi mu baako yi, moanyɔ ama me." Na yeinom bɛfiri hɔ akɔ daa ahoyera mu, na nnipa trenee no bɛkɔ daa nkwa mu. Mathew asɛmpa tie 26.
Na baa sɛ Yesu wie nsɛm nyinaa ka no, ɔse n'asuafoɔ no sɛ, Munim sɛ aka naanu na Twam da adu. Na wɔbɛyi onipa ba no ama sɛ wɔmmɔ no asɛnnua mu. Ɛna asɔfoɔ mpanimfoɔ ne ɔman no mpanimfoɔ kɔhyiaa ɔsɔfopanin a ɔfrɛ no Kaiafa abaa mu, na otuu agyina sɛ ɔnam nyansa so bɛkyere Yesu aku no. Nanso ɔkaa sɛ ɛnyɛ afahyɛ no mu, na sakasaka ama ɔman no mu. Na Yesu wɔ Betania, Simon kwatani fie no, ɔbaa bi a okura ɛnwo hwehwɛm a ne bo ɔden sɛ adehwam toa mma baa ne nkyɛn. Wɔte adidiɛ no obihwie guu n'atifi. Asuafoɔ no huiɛ no, anyɛ wɔn abodwo. Na wɔkaa sɛ, agye sɛ yei aseɛ ne sɛn? Anka obetumi atɔn yei agye sika pii na wɔde ama ahiafoɔ. Na Yesu huiɛ no, ɔsee wɔn sɛ, adɛn na moreha ɔbaa no? Wayɛ me ho adwuma pa. Ahiafoɔ wɔ mo nkyɛn daa, na me deɛ morennya me daa. Na sɛ wahwie ngu hwehwam yi agu me nipadua so yi, wawe ama me sie. Nokorɛ me se mo sɛ, wiase baabiara a ɔbɛka asɛmpa yi no, ɔbɛka deɛ ɔbɛyi yɛ nso ayɛ no nkaeɛ. Ɛnna 12 mu baako a wɔfrɛ no Yuda Iskariot kɔɔ asɔfoɔ mpanimfoɔ no nkyɛn sɛ, ɛdeɛ na mobɛma me na mayi no ahyɛ mo nsa. Na wɔkarii nnwetɛbona 30 de maa no. Na efiri ɛno soɔ no, ɔhwɛɛ sɛdeɛ obenya kwan yi no ama. Na apiti da a edi kan no, asuafoɔ no baa Yesu nkyɛn sɛ, ɛhe na wopɛ sɛ yɛkɔsiesie ma woɔ na wokɔdi Twam no? Na ɔse, monkɔ kuro no mu asomasi nkyɛn, na monkɔka nkyerɛ no sɛ, kyerɛkyerɛfoɔ no se, me da abɛn, wo nkyɛn na me ne m'asuafoɔ rebɛdi Twam no. Asuafoɔ no kɔyɛɛ sɛdeɛ Yesu hyɛɛ wɔn no, na osiesie Twam no. Eduru anwummerɛ no, ɔne asuafoɔ 12 no bɛtena ase. Na wɔredidiɛ no, ɔkaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, mo mu baako rebɛyi me ama. Na wɔn werɛ hoo yie. Wofitii aseɛ sesee no maako maako sɛ, Awurade, ɛyɛ me anaa? Awurade, ɛyɛ me anaa? Awurade, ɛyɛ me anaa? Na wobuaa sɛ, deɛ ɔne me to nsa ayowa mu no, ɔno ara na ɔbɛyi me ama. Onipa ba no rekɔ sɛdeɛ wɔatwerɛ ne ho deɛ. Nanso onipa a ɔbɛyi onipa ba no ama no nnue. Sɛ wanwo saa onipa no a, anka ɛyɛ ma no. Ɛnna Yuda a oyii no maa no buaa sɛ, Rabi, ɛyɛ me anaa? Ɔsee no sɛ, waka. Na wɔredidiɛ no, Yesu faa paanoo na ohyiraa so bubuu mu de ma asuafoɔ no sɛ, Munyi ni, yei ne me honam. Na wɔfaa kuruwa, na wɔdaa aseɛ no, ɔde maa wɔn sɛ, mo nyinaa monom bi. Na yei ne me mogya a ɛyɛ apamadeɛ a nnipa bebree nti wɔrehwie agu ama bɔne fafiri. Na mese mo sɛ, ɛfiri nnɛ merennom bobe yi bi bio de bɛkɔ akɔsi da a me ne mo bɛnom no foforɔ m'Agya ahenni mu. Na ɔtoo ayɛyie dwom no, ofiri adi kɔɔ Ngo Bepɔ so. Ɛnna Yesu see wɔn sɛ, me ho bɛyɛ mo nyinaa suntidua anadwo yi, na wɔatwerɛ sɛ, mɛbɔ odwanhwɛfoɔ no, na kuo no mu nnwan abɔ apete. Na mesɔre akyiri no, medi mo anim makɔ Galilea. Petro bua see no sɛ, sɛ wobɛyɛ wɔn nyinaa suntidua mpo a, me deɛ, ɛnyɛ me suntidua da. Yesu see no sɛ, nokorɛ mese wo sɛ, anadwo yi, akokɔ remmɔn na wapaa me mprɛnsa. Petro ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ twa sɛ me ne wo wu mpo a, mempaw. Saa ara na asuafoɔ no nso nyinaa kaayɛ. Ɛnna Yesu ne wɔn duru baabi a wɔfrɛ hɔ Getsemane, ɛnna ɔka kyerɛɛ asuafoɔ no sɛ, montena ase ha, na menkɔ no ho ankɔbɔ mpaeɛ ansa. Na ɔfaa Petro ne Sebedeo mma baanu no kaa ne ho, na ne werɛ fitii aseɛ hooyɛ, na ne ho yeraa no. Ɛnna ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, awerɛhoɔ ahyɛ me kra so de kɔ owuo mu. Montena ha, na mo ne me nnwɛe. Na ɔkɔɔ n'anim kakra, de n'anim kɔbutuu fam bɔ mpaeɛ sɛ, m'Agya, sɛ bɛtumi a, makuruwa yi nsane me ho nkɔ. Nanso, ɛnyɛ sɛdeɛ mepɛ,
na sɛdeɛ wopɛ. Na ɔbaa asuafoɔ no nkyɛn no, obehunu wɔn sɛ wada. Na ɔsee Petro sɛ, moantumi ne me anwɛn dɔnhwere biako. Monwɛn na mommɔ mpaeɛ, na moankɔ sɔhwɛ mu. Honhom pɛdeɛ, na honam na ɛyɛ mmerɛ. Ɔkɔɔ bio ne mprenu soɔ kɔbɔɔ mpaeɛ sɛ, M'agya, sɛ yei rensane me ho nkɔ na gye sɛ menom a, wopɛ nyɛ hɔ. Na ɔbaeɛ no, obehunu wɔn sɛ wada bio na wɔanni kom. Ogyaa wɔn hɔ kɔɔ bio kɔbɔɔ mpaeɛ na mprɛnsa soɔ kaa asɛm koro no a. Ɛna ɔbaa asuafoɔ no nkyɛn bɛka kyerɛɛ wɔn sɛ, afei deɛ, monna na monhome. Hwɛ, dɔn no aduru a wɔrebɛyi onipa ba no ahyɛ nnebɔnyɛfoɔ nsa. Monsɔre ma yɛnkɔ. Hwɛ, deɛ ɔreyi mmeama no abɛn. Na ogu so kasa no, hwɛ, Yuda a wɔyɛ 12 no mu baako baeɛ. Na nkurɔfokuo bebree a wokurakura nkrantɛ ne mmaa firi asɔfoɔ mpanimfoɔ ne ɔman no mpanimfoɔ nkyɛn ka ne ho. Na deɛ oyii no maaeɛ no ama wɔn nsɛnkyerɛnneɛ sɛ, deɛ mɛfi n'ano no, wɔne no, mɔnkye no. Na ntɛm ara na ɔbaa Yesu nkyɛn sɛ, Rabi, mo! Ɔfee n'ano. Na Yesu see no sɛ, damfo, wobaa ha bɛyɛɛ dɛn? Ɛna ɔbaeɛ de wɔn nsa bɛsoo ne mu kyeree no. Na hwɛ, wɔn a wɔka Yesu ho no mu baako tene ne nsa twee ne nkrantɛ, na wɔde bɔɔ ɔsɔfopanyin no akɔ atwaa n'aso. Ɛna Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, fa wo nkrantɛ no sane hyɛ deɛ hyɛ. Na wɔn a wɔtwe nkrantɛ nyinaa, nkrantɛ no na wɔbɛwuo. Anaasɛ wodwene sɛ anka merentumi mensrɛ m'agya seesei, na ɔnsoma abɔfoɔ asafodɔm 12 ne akyire megyina me ho. Na ɛne ɛbɛyɛ dɛn na twerɛnsɛm no bɛba mu sɛ ɛtwa sɛ ɛyɛ saa. Ɛdɔn no mu a na Yesu sie nkurɔfoɔ akuakuo no sɛ, mo aba sɛdeɛ moba odwotwafoɔ so de nkrantɛ ne mmaa rebɛkye me. Metenaa asɔrefie me kyerɛkyerɛ daa, nanso moankye me. Na yɛn nyinaa aba, na deɛ adiyifoɔ no kaa no twerɛnsɛm no mu aba mu. Ɛna asuafoɔ no nyinaa gyaa ne ho dwaneeɛ. Na wɔn a wɔkyeree Yesu no de no kɔɔ ɔsɔfopanyin Kaiafa hɔ, faako atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no ahyia no. Na Petro dii n'akyi wɔ akyirikyiri kɔduruu ɔsɔfopanyin no abɛn mu. Na okuu mu ne asomfo no kɔtenaa hɔ sɛ wɔrehwɛ asɛm no awieeɛ. Asɔfoɔ mpanimfoɔ ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛɛ Yesu ho adansekunu mu, na wɔanya no aku no. Nanso wɔanya bi. Adansekurumufoɔ bebree bae deɛ, nanso wɔanya bi. N'akyire no, nnipa baanu baa sɛ, oyi aka sɛ, metumi madwiri Nyankopɔn asɔredan, na masi no nansa. Ɔsɔfopanyin no sɔre ka kyerɛɛ no sɛ, wommua bi, ɛdeɛn ho na yɛnum redi adanse atia wo yi? Na Yesu mua n'ano. Ɔsɔfopanyin no ka kyerɛɛ no sɛ, meka Onyankopɔn teasefoɔ no sɛ wone Kristo no, Nyankopɔn ba no a, ka kyerɛ yɛn. Yesu sɛ no sɛ, waka. Nanso mesɛ mo sɛ, ɛfiri nnɛ mobɛhunu onipa ba no sɛ ɔte tumi no nifa, na ɔreba mununkum soɔ. Ɛna ɔsɔfopanyin no sunsuanee n'ataadeɛ mu sɛ, waka abususɛm. Ɛdeɛ hia ne hia yɛ adansefoɔ bio. Hwɛ, afei deɛ, moate n'abususɛm no. Modwene ho sɛn? Na obuaa sɛ, ɔsɛnwuo. Ɛna wohinam ntasuo guu n'anim, na wɔbobɔɔ no akuturukuo. Ebi nso bobɔɔ no asotorɔ sɛ, kyerɛ yɛn, Kristo, hwan na ɛbɔɔ wɔ? Na Petro deɛ ɔte adi hɔ. Na abaawa bi baa ne nkyɛn sɛ, na wo nso wo ne Yesu Galileani no nenam. Na wɔsane wɔn nyinaa anim sɛ, minim deɛ ɔɔkan. Na ofiri adi kɔɔ ntwonoo mu no, abaawa foforɔ bi nso hunu no. Ɔka kyerɛɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no sɛ, na oyi nso ne Yesu Nasareni no nenam. Na wɔkaa ntam san bio sɛ, minim onipa no. Na ɛyɛ kakra no, wɔn a wogyina hɔ no ba bɛka kyerɛɛ Petro sɛ, ampa a wo nso woka wɔn ho, wo kasa yi wadi. Ɛna ofitii ase didii nse kekaa ntam sɛ, minim onipa no. Na monom hɔ ara na akokɔ bɔneeɛ. Na Petro kae asɛm a Yesu ka kyerɛɛ no no sɛ, akokɔ remmɔn na woapaa me mprɛnsa.
na ofiri adi kusuu pii. Mathew asɛmpa ti 17. Na ade akyeeɛ no, asɔfoɔ mpanimfoɔ no nyinaa ne ɔman mu mpanimfoɔ no kɔɔ ne ho agyina sɛ wɔbɛku no. Na wɔkyeree no de no kɔkɔhyɛɛ Amrado Pilato nsa. Ɛna Yuda a oyii no maa no huu sɛ wabu no fɔ no, onnuu ne ho. Na ɔde nnwetɛbena 30 no san brɛɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no sɛ, mayɛ bɔne sɛ mayi mogya bɔne ni mu mama. Ɛna ɔse, efie ho bɛn woahwɛ. Na ɔtoo nnwetɛbena no gu asɔndan mu firi hɔ kɔɔeɛ. Ɔkɔsɛnee ne mene. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ no faa nnwetɛbena no kaa sɛ, Ini ho kwan sɛ wɔde gu ayɛde adaka mu, ɛnam sɛ ɛyɛ mogya no boɔ. Na otu agyina, na ɔde kɔtɔɔ ɔnwomfo asase no, na wasie ahɔho wɔ mu. Enti wɔfrɛɛ asase no sɛ mogya asase de besi nnɛ. Ɛna de odiyifo Yeremia kaeɛ no bɛɛ mu sɛ, Na megye nnwetɛbena 30 a ɛyɛ deɛ wɔbɔɔ ne boɔ tɔɔ no firi Israel mma nsam no tiradeɛ no, de kɔtɔɔ ɔnwomfo asase sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Yesu begyina Amrado n'anim. Na Amrado no bisaa no sɛ, Wo ne Yudafoɔ hene no anaa? Na Yesu kaa sɛ, Wo na woaka. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no ɛtoto n'ano no, wɔammua bi. Ɛna Pilato see no sɛ, Wonte nsɛm pii a wɔka gu so yi. Na wɔammua no asɛm biako mpo ho maa no yɛ Amrado no nwanwa yie. Na daa afahyɛ no mu, Amrado gyaa odeduani baako a nkurɔfokuo no pɛ no no ma wɔn. Nso abere no mu, na wɔwɔ odeduani bi a wagye din a ɔfrɛ no Baraba. Enti ohyiaeɛ no, Pilato see wɔn sɛ, Hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? Baraba anaa Yesu a ɔfrɛ no Kristo no no? Na wɔnim sɛ nitan nti na oyii no maayɛ. Na wɔte atemmu akonnwa soɔ no, na yere soma baa ne nkyɛn sɛ, Mma asɛm bi mma wo ne onipa trenee no ntam. Na ne nti, mahunu amane pii ɔdaeɛ mu nnɛ. Na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ no tuu nkurɔfoɔ akuokuo no aso sɛ wɔnsrɛ Baraba na wonkum Yesu. Na Amrado no bua see wɔn sɛ, Wɔn mmienu yi mu hwan na mopɛ sɛ megyaa no mema mo? Na wɔkaa sɛ, Baraba. Pilato see wɔn sɛ, ɛnea ɛdeɛ na menyɛ Yesu a wɔfrɛ no Kristo no. Wɔn nyinaa kaa sɛ, ɛna wɔse, Na bɔne bɛn na wayɛ? na wɔteɛteɛ mu bebree sɛ, Na Pilato huu sɛ wɔntumi nyɛ ho hwee, na mmom sakasaka ɛba no, ɔfɛ nsuo hohoro ne nsa nkurɔfokuo no anim kaa sɛ, Mene so wɔ onipa trenee yi mogya ho. Mo a monhwɛ. Na ɔman mu no nyinaa buaa sɛ, Ne mogya mmra yɛn ne yɛn matiri so. Ɛna ogyaee Baraba maa wɔn. Na wɔhwee Yesu mprɛ no, oyii no maa sɛ ɔnkɔbɔ n'asɛnnua mu. Ɛna Amrado n'asraafoɔ de Yesu kɔɔ Amrado aban mu hɔ. Na ɔmaa asraafoɔ kuo no nyinaa behyiaa n'anim. Oyii n'ataadeɛ. Wɔde akatakoo mu kɔkɔɔ bi guu ne so. Na wɔde nkasa nwono abotire bɔɔ ne ti. Na wɔde demmire hyɛɛ ne nsa nifam. Na ogu nkotodwe n'anim goro ne ho sɛ, Yudafoɔ hene moo. Na ɔtoo ntasuo guu ne so, gyee demmire no wɔde paee n'apampam. Owie ne ho agorodie no, oyii akatakɔnmu no firi ne ho. Na wɔde ɔno ara n'ataadeɛ hyɛɛ no. Na wɔde no kɔɔ sɛ ɔkɔbɔ n'asɛnnua mu. Na wofiri adiɛ no, ohunu Kireneni bi a ɔfrɛ ne Simon. Ɔno na wɔhyɛɛ no maa no soa n'asɛnnua no. Na okoduru baabi a ɔfrɛ hɔ Golgota a aseɛ ne ne tiri so no, wɔmaa no nsa kekakeka a wɔde bɔ nnwom afrɛ mu sɛ wɔnom. Na wɔkaa n'ano no, wɔampɛ so wɔnom. Na wɔbɔɔ n'asɛnnua mu no, wɔtwee ntonto kyɛɛ ne ntaadeɛ. Na wɔtenatena ase wɔwɛn no. Na wɔde n'afɔdisɛm a wɔatwerɛ no fam n'atifi sɛ, Yesu, Yudafoɔ hene no nie. Ɛna ɔbɔɔ adwotwafoɔ baanu asɛnnua mu kaa ne ho.
ɔbaako wɔ nifa na ɔbaako benkum. Na wɔn a wɔretwa mu no wosow wɔn ti keka abususɛm tiaa no sɛ, wo a wodwiri asɔredan na wode nansa sie, gye wo ho ɛ. Sɛ Nyankopɔn ba ne wo a, firi asɛnnua no ho si fam. Saa ara nso na asɔfoɔ mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no goroo ne ho sɛ, ɔgye ebinom na ontumi nyi ne ho. Ɔne Israelhene, afei ma no mfiri asɛnnua no ho nsi fam na yɛbɛgye no adi. Ɔde ne ho too Nyankopɔn so. Afei sɛ ɔpɛ no a, ma no nyi no. Na ɔkaa sɛ, Nyankopɔn ba ne me. Saa ara na adwotwafoɔ a ɔbɔɔ wɔ ne n'asɛnnua mu so didii n'atam. Ne firi dɔn ne ɛtɔ so 6 soɔ no, esum duru asase nyinaa so kosii dɔn ɛtɔ so 9. Na ɛbɛyɛ sɛ dɔn ne ɛtɔ so 9 no, Yesu de nne kɛseɛ bɔɔ mu sɛ, Eli, Eli, lama sabachthani. Ɛne sɛ, Me Nyankopɔn, me Nyankopɔn, adɛn nti na woagya me? Na wɔn a wogyina hɔ no mu bi teeɛ no, ɔkaa sɛ, oyi frɛ Elia. Na ntɛm a wɔn mu baako tuu mmirika kɔfaa sapɔ de kɔbɔɔ nsa keka bi mu, na wɔde tuaa demmira no de maa no nomee. Na wɔn a aka no kaa sɛ, gyae na yɛnhwɛ sɛ Elia bɛba abɛgye no anaa. Na Yesu de ne kɛseɛ teɛ mu bio no, ogyaa ne honhom mu. Na hwɛ, ntoma a etwa asɔredan no mu tii mmienu firi soro de besii fam, na asase wosoeɛ, na botan paapaeɛ, na aboda buebuee, na nnipa kronkron a adeda no amu bebree nyanenyanee. Na ne nyanee akyiri no, wofiri wɔn aboda mu kɔɔ kuro kronkron no mu kɔyiyii wɔn ho adi kyerɛkyerɛ nnipa bebree. Na asraafoɔ ha so panin ne wɔn a wɔka ne ho wɛn Yesu no hunu asase wosoɔ ne nneɛma esisiiɛ no, wosuro pii kaa sɛ, ampa ara Onyame ba ni. Na mmaa bebree wɔ hɔ a wogyina akyirikyiri hwɛ. Wɔn na wodii Yesu akyiri firi Galilea som no. Na Maria Magdalene ne Maria, Yakobo ne Yosef na ne Sebedeo mma no na ɛka wɔn ho. Edu anwummere no, ɔdefoɔ bi a ofiri Arimatea ɔfrɛ no Yosef a ɔno nso yɛ Yesu suani baeɛ. Ɔno na ɔkɔɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ Yesu amu no. Ɛna Pilato hyɛɛ sɛ wɔmfa amu no ma no. Na Yosef faa amu no de nwera fitaa kyekyeree ho. Na ɔde kɔtoo ɔno ara ne da foforɔ a wɔatwa no abotan mu. Na opiree ɔbo kakraka bi hinii ɛda no, na ofiri hɔ kɔɔe. Na Maria Magdalene ne Maria baako no ɛwɔ hɔ tete ɛda no ntentensoɔ. Na adeɛ kyeeɛ a ɛyɛ da a edi ahoboaboa da no akyiri no, asɔfoɔ mpanimfoɔ ne Farisifoɔ behyiaa Pilato nkyɛn sɛ, Owura, yɛkae sɛ ɔdaadaafoɔ no te aseɛ no, ɔkaa sɛ nansa menyane. Enti ma wɔnkɔwɛn da no yie, nkodu da ɛtɔ so 3 no, na n'asuafoɔ no amewia no. Na wɔanka nkyerɛ ɔman no sɛ onyane afiri awufoɔ mu. Na anka akyire yi na ada bɛkyɛ ne kane deɛ no. Pilato see wɔn sɛ, Monyɛ awɛmfoɔ nkɔnkɔwɛn sɛdeɛ mobɛtumi. Na wɔkɔkɔsɔɔ ɔboɔ n'ano ma awɛmfoɔ no wɛnee ɛda no. Mathew asɛmpa tie 28. Na homeda no twaa mu no, da a edi na ɔtwe kan no ahemadakye. Maria Magdalene ne Maria baako no baa sɛ ɔbɛhwɛ da no. Na hwɛ, asase wosow pii, na Awurade bɔfoɔ firi so siane ba bepiree aboɔ no firi ɛda no, na ɔtenaa so. Na ne ho te sɛ anyinam, na n'ataadeɛ hoa sɛ sukɔtwea. Na ne huhu nti awɛmfoɔ no ho popoeɛ, na ɔyɛɛ sɛ wufoɔ. Na ɔbɔfoɔ no bua see maa no sɛ, Mo deɛ, monsuro. Na menim sɛ mohwɛ Yesu a ɔbɔɔ no asɛnnua mu. Woni ha, na wanya no sɛdeɛ ɔkae no. Wɔmmra bɛhwɛ faako a na ɔda. Na monkɔ ntɛm kɔka nkyerɛ n'asuafo sɛ, wanya no afiri awufo mu. Na hwɛ, ɔredi mo anim kan akɔ Galilea. Ɛhɔ na mobɛhu no, hwɛ m'ase mo. Wofiri ɛda no ho ntam ara de ehu ne anigye kɛseɛ tutuu mmirika sɛ wɔwɔka kyerɛ n'asuafoɔ no.
Na hwɛ, Yesu hyiaa wɔn kaa sɛ, mema mo ammo. Na wɔba bɛsosɔ ne nan, koto sɔree no. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Munnsuro. Monkɔ nkɔka nkyerɛ me nuanom sɛ wɔnkɔ Galilea, na ɛhɔ na wɔbɛhu me. Na ɔrekorɔ no, hwɛ, awɛmfoɔ no mu binom baa kuro no mu bɛkaa deɛ esii kyerɛɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no. Na ɔne mpanimfoɔ no hyiaeɛ na wotuu agyina no, ɔmaa asraafoɔ no sika bebree kaa sɛ, monka sɛ, anadwo a yɛdaeɛ no na n'asuafoɔ ba bɛwie ano. Na sɛ yɛduru amradoaso mu a, yɛbɛkyerɛ no mu, na mo ho anka mu. Na ɔgyee sika no kɔyɔɔ sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no. Na asɛm yi atrɛ Yudafoɔ mu de abesi nnɛ. Asuafoɔ 12 no sii mu kɔɔ Galilea, bepɔ a Yesu kyerɛɛ wɔn no so. Na wohunu no no, wɔkoto sɔree no. Na ebinom gyee akyinnye. Na Yesu ba bɛkasa kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔde ɔsoro ne asase so tumi nyinaa ma me. Enti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa m'asuafoɔ. Na mommɔ wɔn asu nhyɛ Agya ne Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ, wonni deɛ mahyɛ mo nyinaa so. Na hwɛ, me ne mo wɔ hɔ nna nyinaa de kosi wiase awieeɛ.